Abrenan mo wo ho echesamane ne amamre braso se yekunsa ne de adwura biaya dupire no ekotoye abusanfo ede ho enkrato brew na enra anajo ena enipa enwotwe awrehosami eto wonom no yede wonmedmu no ekopie mu ewo enkra ne esi ye nyina de mu asam yede besum Dr. Omane Buama ekromfo fijasefo sabra ye kasai Wonum so kire se yeti ni so wa na se de manfo a wo mo ho kasa no abusanfo ni so akasa fachiri ye de ho nkrato ba Dr. Samuel Sapon mrebi atwamu ababa besum semmeyu asaba be regional minister Yaw Asante mantem ha na enra rehosam no aka ho bi e me akwakopie mo de fie ne ekoso wa ba bi ote kumase e de mu amane ebrem abusanfo kakrai ene afro bi ne ka ho ene ama horoso wonum a wo me amampa ni mfo so de o ma no adwamu ye beje prenia de abrab na wo mo ye ahodenfo so metri ne ahuru betwam ye nkwatu wo mo nyi bibia menye yi perfect series books no a na me kamfo de mankora no ma me papa wadawroma wo ahwe akora no so no kope bi ma wo na wo kenkan mutifie nkire se adusua na kona wiye ye wo English language basic 1 kozi cha free no ho o wa pa world people kg1 kozi basic 6 history of Ghana no one will be 6 na se 1 kozi 6 no ye no so kokora e de obi hu na abakosem akora no ope wo say akora we na otumi be abakosem sa no perfect no ave rm so etimu akoten sa one will be 1 kozi cha free computing no kg1 equals basic 6 creative or science maths ni nyina perfect de no eda eye for just one kosi eye gisa free no na no sonko etiapa na si for de ni nyina wo ho perfect e de okan na aboabo chi do ma mo tumi akonkan set exam questions abro no bia ya no se moko setemina set make ni nyina no perfect de no ene ye kumasefo ye ko putu jambe station wan kranso a dan soman sanso eye nkran uko eye kubra mu a obia etobia wo kantin kura na mo nkran se brofo busa no was perfect one menya for na bia tonton busu bo bra won setumi akam number na 0243 299 938 and 0540 7554 65 atamrek anum je mapa eboa ebochidom ema wugina onankroma so titu pa na emo epese nya ahoden so no kon no every sabado ni obebo aze de waboa ama Ghana wo mo anu no biedu akoyi pa de ma yo so America ho ene wo choku ho ye wo banana strawberry ni nyina ye kama anu abro de kutum ne dia hemu aboma se be ubobia bebo abebe tuntum bia no ye so to so abro no wura mu asifata America ma obi ese chance online no so abusan for no so se akora no we obetena fie now the laptop was in a computer no hweso say ya programs abro no a bekoso e we SHS bia no ye the better from etiama no entianya fe na me hyeto asa me gerasa en masikirasa ensem no buburuja Dabi ye mpesa asem rubia tie erunti ye de ho dom SHS online makora no tumi aban number na 0599 022 998 edempeni phone to kese Abusiafo kwadwo reko Royal Enterprise wono ena edi krasini edro no aba brako heba mesha eno no mesrao edro die yedu papa wunya bia beboa obi ani sisita ya ne ya obi otenkasa no hono baabi twetwe no wo ba menses na makoko ne afifu pressure no ekosoro infection no sciatic enso tutoi oto ase tumi kawo saa bemma enkwamani nyina ba fom tumi mu adwuma ye mesrao reko edro no na mekanfo krasini edro ye yenti ato apete Ghana hafa na baabi atonto bibi dunia brofudo ya kwadwo de wo ho promise her boy repa omufie ho ebi wo ho po sake wo mrom apidank wo mrom misty wo mrom sak pharmacy el patase blockhouse o Otec FM hanso ebuso wo ba ka so he counselor ja ko benya bia ma wo time FM wo bo ase tachima free FM ejoson so government hospital nani mu a enya na Freddy Mans dani na top amazing tafo methodist for abro sani mu a ho nso enya na wo ho wo pedudu mu afra yen e wo 02444 700 67 02444 70067 makachra wasem the Church of Pentecost Asqua Makion program abomode ba watu din Open Heavens Conference 2025 no adofo ampaya edwa womo be hyase 11th ade akwa kosi 17th August the senti waton sade afra ni ntini atwetwe ro bebre no a womo mko asori ni bie ne empo womo mko bie se nyina yamra na yenkwankwatontom awurade na eda no de aton sade afra asofo bebre no a womo badwumadi na se Pastor John Nyako no ene ye resident
minister ya dwumadie esi ne naso da sets Yaw Asante wono elder better prayer center enu ewo ho afi Church of Pentecost sorry no evangelism ministry nso odi mu ntintima pa apostle Kofi Dameki wono na area head waskwa pastor Jonathan Ebokwe wo ko tech campus pensa wono na ye campus pastor wono nyina eba ne senti ato nsa dia frɛ wo bia se enhyehyɛ no nie anopa de ye bɛkɔ anwumre nso ne asan akɔ anopa ko no nsia no nwɔtwe ne apɔn anwumre no nsia no nwɔtwe ne apɔn efiada ne de bɛyɛ all na 15th no na ne kwasiada no de de ne nyina aba na wie yenti ato nsa dia frɛ obia anwomtofo ne nso de ato nsa dia frɛ anwomtofo bebre no o a wo frɛ chichiri ene benche Stanley Ofosu hene de ne frɛ apoya mantem ton de naba sa no na adona kwa eba be due praise for so eba Juliet entry eba Abigail Amwako wonum nyina eba ba be hunyum enti eda no de mark wa calendar ne so se askwa makion Pentecost ho ena dwumadi kase ye de efri ho ade abro nyuma ne bo asosene na awiensam ahodo nyina de akenkan de amamo samfo of a John entry bo siakola bo enuanom no yeye mienu awie midin mame ajowa nyantatando meni Asunaba ohene kwabena boaten Afrika sie no emu ensam eni Asem Beba Dabi na ba na enra ene enade ensam ni nyina emu nya de. Now that I use Monday Service, AI makes solving tickets my form of meditation. Monday Service is a ticketing platform that helps us manage and automate our entire service operations with efficiency and with no code needed. IT, HR, ops, or any other department, everyone can manage ticketing their way and stay on the same platform so we can create a unified experience for our customers. Every incoming ticket is automatically categorized and the repetitive issues get resolved. Whatever tickets are left get routed to the right available rep with recommended resolutions and next steps. And you can see it all here on our dashboards. We customize them to focus on the strategic stuff, identifying company needs and opportunities so we can finally be proactive and also showcase our business impact. Turns out my job doesn't have to be that chaotic. Right, Taylor? Ene womo maka bebre no a ena na eja womo ejina ho anu womo twen se helicopter no ede womemu ni nyina enipa enwotwe no ebeba bedu Air Force Base a eno ewo enkran abusia eno ade wabre womo de emu no anadwunu mu ho ekopie mu enkran no na emu oja empanfo wo nyina brichie kase na abo mani nti o hwe obi ani mu ana sakwakwada ni su emesu kwada esu abusia womo de efri wo monsa no kura de ne ebobo ade ne muamia eyapa na eno emu na ora Julius Debra wode eto dwase wo mo bedu ye no na ewo se empaye koso na ye bo empaye esre wurade se de esi nyina no obema wo mo baby papa na wode wonom nyina da esie kosi se ye nyina ye besa akwa akohia biem ne senti no wo mo bo empaye ebiem wo mo gina so de ato dwase ebusua enne womo de hie womo kwakoso mo man ni nti womo afiri mu no rade na we de ono nko ne betumi akyeche womo wure ma na ye yie sanse we de abakwasemu de emu oyemu owure mpa enti wom besere se ye kwenkotodwa nim nso a na kia ka abusua na sa abre ye mu odin ya wo man ni nyina to abesuni ye nyina ye bebom na ya kyeche abusua ne wure na sa abre ya wo hwi ya tumi abom ene wonom esu sa abre ya ye kase owura Julius Debra na ejina mampanyini anamu a enra waje emu ni nyina ya ekire entotoye ene emu asam ahodo ni nyina da wade atodwa enu akro na dwenim ho no na mampanyina tena yade nkrata ba yese ene yawo ene efie ade kwa ne memrenda de womo yes wo national morning ne so mamu ni nyina na yetwa adwo na yade akai womo a womo kosa womo kwa akoso moman no na ene ba ma wo age wonmu nyina ekra ede efri won nsem entinkrata mampanyini no ede aba ne se ye hye omani monyam dia ene baabi aba hu se Ghana flag ne bo no ya na ebo soro sisi a yentwe ni nyina mra fom na mra mede dem fimfini enkire obuo enkire eniso se womokoye adwuma ma woman no na wonom efri munti no ye ka wom dia na de wo se ye ne de ka wom nyina wo se ye ni nyina mu na bana bo amane yesem nhwemu awodo a wo se wom ye efe wuyi a ye hu ni nyina da eno so egu akwam mu a wonom eye ni nyina
Asofo yento aso na ewuwo yi anase ewuwo yi aya betofo mu yi amaga na yewia besen e de to so de mawo na yebo pehwane akọ eye sikaman ye no akurufum na anum konwaso no sabre ambeka sete omche samane ene amambre fritite na yenkwati ase tri wo ho na wukwati de akọhye kotodwe no won mo nyane sasanse wonimde sense wo hwe ya santemamu yenso yemfre amambre eni agro adwafo sabre ya meka sempenifo afadwen mu nanum kyerese nyame eya atom ye ne pe won be fra said normal program kwam ne nsaguo se na se factor se be ye de bedwura bia ya wiemhyin babeto yi ade betumi aboa papapanti empanifo fra se won ma wewe bia ne ade ne wo fra hu fra nanum se momre wo mabe chidom na de se no die ate enso mu papa na se be yenso kura no a enkonkosi biom ne nam so aworo mu ajo na mpanifo kasamafo ya wo mu eni gira mu se ba no se ye kira dwen asafoma mombra ne nto adwene ye hu pam ye pomasibre se de be ye beboa no wo mu de tudwa ya wo mu kyese mia ye huduro bi ti se sikaman sikaman mu no wo be ye bi wo hosa man ho no ano na fei eye fomena kurufum eni nkrotuo ye twa ho nyina ahia no ho nyina be frefre mpanifo a nanom wo egu nsan na se wo mu enim amamre no beto nsa from no wo be gira mu aya manie ene se ne se fata nebum wode kokobo ne ma ye mu ebekwa fium no je se fukro no ebekro ndi ye ntwensin se kakra kopem se nanom begu nsa ya manie no awia ko wie kura de asie ansa ne nyakonyako ye nte se ne mpanifo de hwemu tudwa ene de ye senke ne bihia ahemfo ne bihia nanka yakọ amanchema ko boy ye hina na mani nti ye wo ho na chame so frɛ sɛ fomna ford inkraba sɛ ye mra fomna nti ye ne nis kamanfo ne amanchemfo ni na ye ko fomna sisi anopa ye ande ma ka sɛ mo bianko fu sɛ ade na ko tofu ye hyehyehye so nti wo mo amofu ben ho na ye ne fa kwa no so kra no wo kwa a sɛ bibi bitimi asi nti di sɛ ye ho amamra ansana ye ma o mo akomofu we yemperifo wo mu sikaman ene kwado mu no ene oda adwenkyira ba se wo se ya mane awi ansana de betro so bi okurudu ene mu no atumi ato aso na panyine ba ko a eno arehosam a esiye wo ba santeman a waso asanteman wabeye mayor pen wonuko ya ba ya Ashanti regional minister pen Dr. Samuel Sapon ni din eno no na eno arehosam esiye no asanteman yadehye anase yadehye bi nso na se won moka ho aka ho ebi emiakwa akopie ni fie a ewo Paraku estate e de ye ni akwakohwe ne ekoso wo na abusua wabre kwa ho ne de emu oyo asofo osu emesu abusua wo ho nyina esu wayere kura ne madi abusua asam no emu akwakomia pa asam we die ne saso kura de o mayimu yanti bi sa abre hosam da na wabre kopie mu ewo ho no na nimia baako ene wonu ankasa ne ba onu nimia be ma ne de ni makosapon ene ye frɛ no ene wonu ankasa ne yere ene ne ma ye wo ho de wo mu nyina esu abusuafo ne asode ma wo ma ba be pie mu Paraku estate wo kuma se ha de na se emu akwa ye ya wo mu hu de wo nyom ho kra na kunani a enne ni kuna firi mu wo kra no o medofo ye ko program bi wo boase aba wo te ye se ni kuna firi mu ye e chance sapon kunani abusiamu mientie de ekọ hwesanse we de emu ya dodo no de menka ofrema no pa no ono wankra me so mokumase to ofrema no pa no okra me se kwa ye kọ boase abo na me meka fe me be fe Friday we de e twam na kọ boase na me se mate na me mfa nkomra ti manti hwe bi se yesi kurewu no ano no ya ware 38 years ono yenyina free ramen but ne mame efra na de ntam besensa na de ntam but mame no ebaware dwabe nti yenyina na odwabe abusianfo ani ekotie yi eye ora Samuel Sapon no ankasa ne ho kani chance Sapon no na adehye bi ni adofo bi a wo nso ebe fie ho nso ekasa sei anopa no akra no mete no framem de mete na ma ntia nsikura ano so frem se de asie ni na asie nyina yitumrika yete no na sa ayese wono asenye wono ba ya mane obo me no so wote no wote ana wonu se ni kunu kan ho nti akire no ansana ye bona mane se papa so kan ho nya sempa na yate na me de menene enene menua be le kwasori e wo for organize Methodist Presbyterian Church so jalai na kwasori be 30 years ni ho ana nyina ye kwasori tem na be no miensa
and be free America and I'm so and Yanokre. And I said, music and as I say, ministers in Kwan, Canadian on the Okahon. No, so any correct. In the Anchakra, Namiso radio, and I'm to say, or move body in a Okahon. Indeed, men Timikura. From the Kazabe 20 years, I saw the Macunian in Osaka community. Nana yere so timenim bibia menena na ye oye ni papa obeye keme boss obeye Asante regional minister say me media ko me ntimi hu kana ho asembo ne bia odwene ni pa ho soso ti asem we de anya se medicine kesi so nyame lepe me so ni ameka ne se BBC bia yem fa se da mename ko die se wo ye ho hwea enyi did ya kan say onyame a wode no ma abusua no ono ana ade did ya wo kan no adofo bia womo eba Parku Estate owura samwo sapone no areho samwo a esi ya santemantem panyini ba kwa NDC aban ya betwam wokọ wobesumye ewo musisi akra yakasa idie wono eye national first vice chairman ema NDC amanyokuo no ne mu areho sam ne se wo ma metiase ama me nani afipa ya besi ne kra no wo mu kwan ya wo befa so na abrewa wo makwakwabo na mane se ne babema no kra wafrim wasare wo sami mu ena nkrata efri mampanyini ahroye aba Felix ofosu kwache ne nsa ehase de wo kanyina da ense mampanyini de krata abaya enipa mienu bi de wa hyase ministers bi anu a wo mu fri mu no wo mu debre no wo mu mfanka wo mu de ne ho na wo mu nsum for the meantime ansa na chirei se ye bepem krofo foforo de ama wono mu a yatumi ede ama wono na krata aba emontini hri Felix ofosu kwache ekyerese Dr. Atofos na wono ene finance minister wono ene sisi a omane bo amadi bre no defense no wo baba be act nese wo baba be pegya di brand aka finance no ho na waye ne mienu nyina da abomu ye no firi ho a lands and natural resource minister Emmanuel Amakofibu a wono nso no ye de environment science and tech na kan hunti mutala di bre no nso no ye de ama amabo a ntimapanyini se wo mo mienu yi emfa saa di bre mienu yi na arehosami mu ne de wo mo nkurakura mu a kosese bibia beto din na aban no ehu nia obeyo Azonfo yento so na yeguso Dr. Omane Boama no ka ho bi na akopie mu apue mantem ene ne nkwadodo mu a kofo dua afidwase bodmo akati Japan ho kyese yedi aya osase pani se do si abo mpotem ho no abo ama dipre no si ahyeta babia no etumi koba se sabre se wadane ato a na kyese ibeyi ani ti wo mu ade agam so ya ne ubia de buo duko om de afa mo yom no ese oni so ka kire papa yi di brabro okutakuta bia free news no ne ade communication sia nam so defense ese wakurokura mu a na bjafo sabre de ne news aben ukopie mu aja wom kyese entwa yikura na empanifo wo mu jambie no constituency endi samayukio eni regional wo mu nyina ba bepiem ebo akache ho a obia ensubie ede ebua ebusuanfo a wormo ho de wo mu nyina kyese yedi ayawo opani vice chairman okupiem ebo apuamantem o first vice chairman Bransford usubuache eni oni mpanifo wo mu nyina na akantoma bo mu wesu na wesu ade ato anio yeni papa ya wo yetre ya wonye dua ne nei emframa jampantrudu hyehye bom no a ya wode no ekro na sergeant Isaac Omane wo yebusuapani ma mponua busua ye wo ho ene sabre ye ba sa no de ogisi mpeni apa de nsema abro de twutwa se de wo mu di yaw ne se de wo mu suru mu atie wo ya hwenye yi o chese se de wo mu ni nipa chese ye hwene nim kura na nisu asane ye ntie se no kan no wo ni tua se sebi woni pakasi a sebi wo sua ngumaduru akiri se na sebi wo ye doctor wa be se minister of defense na se after tu abusuan mo wo anka be den papa wo a die pa na obeye ene se bi su udu ti bobo ho no ma enye yi enti de nya ni nyina ma otumfo a wote esoro no obeye bia do ya be fa ne sa won de che se be ne mi kura me ba no kura mi de ne me ye pa o nyina awre ho nko a esi edun kwatia no any chief of staff no can so no nyina so anye won de enye won na me ka kire Ghana for say be engola na ba no won so sunsun nguma na
wonko anim senya me ba no eduye Pania okomponu abusua mu ewo afijase eho na omane boama enda abusua nkasa wodom ewo eno de atwudwawura Isaac omane sergeant no ni jibu na abusuafo na wo mom de da kenansem no biaba Kenya mampani William Ruto wodene de aba kache Ganafo ene ndi sama yuku nyina yenhye de abusuafo yenhye den na inkan bi entumi hyem German embassy so wo oman chasma Ghana mu omo ayubi wo nso edom da kenansem ede aba ECOWAS enso ayende portray se kutu se bam wo nso dom de aba se monkafra Ghana ade atomani no ya ne beboa na yi ede amamo awie yenyina enne arehosam ya yede bramo kase ni nyina mu na awie nsɛm ahodoɔ ne yɛmfansi ɛwɔ hasamfoɔ makase ɛyɛ fa John entry bosia kolabo na bɛde akyiri ɛyɛ nana kwadwo apia enoba efia boagye wasakɔde samo ɛgya sam wɔnom nyinaa ka ho bi professor Janim Boateng Papilo ɔno kro ya ene boye chidom sabo a yɛde atoto Facebook ne so awie yi asomfonom no ɛwɔ ene kase nim no ɛyɛ mienu bidin Mame Ajoa Nyanta Tando Meni Asonaba ohene Kwabena Boateng Yadi asi asambaba da bidwumadi etroso Apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Pavi, and a black smokes, Mr. No, malaria dronana. Anne, say an amsa, who be the same wife, you know, you're tested positive. I am no, says a cool malaria morning, you know, I'm in negative. Adia, 1 hour, Hepa plus mixano, and what do you swabber? I was so immune system, a strong debia, anti Pavi, a support to immune system, no, not plus mox, no, so to malaria, no good. Malaria symptoms, at a say, at paye, I fear, one more tour, and Wamra Numsa, Achakura 4 days, not Pavi, and the Plasmox mixer 0244 97 68 05. BO 0244 97 68 05. Setting the trends that others can only follow. Otec 102.9 FM, the pride of Ashanti. Setting the trends that others can only follow. Otec 102.9 FM, the pride of Ashanti. Krobea nye, Krobea. Krobea nye, Krobea nye, Krobea. Krobea nye, Krobea nye, Krobea. Krobea nye. Krobea nana yo, Asante, Asem baba Dabi yo, Akakune bete, Onua, Ori abe akusie a oti quantum pon mo sir orni marika na o okokodoro asem baba dabio yesu wo ha yanbisa Peter Otec asem baba dabi wo ha wuko tie hefa piao adanu mo buhura ayeye me na hyenkam ise nyuma obia ni nyuma Otec 102.9 FM. Enkoso openia wo pie dwuma kopum bra odu obia beko no de baba betena se a se de be ya on be hihie na bibia to ye no awurade wa ho odin tumi no enhye wo manya kokoduo emfanya kopum bra wa obepie woni munyamo adum ni amen. Amen. Government regrets to announce the demise of the following persons in the tragic crash. Dr. Edward Kofi Omaniboama, Minister for Defense. Alhaji Dr. Ibrahim Mutala Muhammad, MP, Minister for Environment, Science and Technology. Alhaji Muniru Mohammed Lemonad, Acting Deputy National Security Coordinator and former Minister for Food and Agriculture. Dr. Samuel Sapon, Vice Chairman of the National Democratic Congress, and Mr. Samuel Abuaji, a former parliamentary candidate. Squadron Leader Peter Bafemi Anala, Flying Officer Manin Chum Ampedu, and Sergeant Ernest Ado Mensa. The President and government extends our condolences and sympathies to the families of our comrades and the servicemen who died in service to the country. All flags are to fly at half-mast until further notice. Thank you. Government regrets to announce the demise of the following persons
in the tragic crash. Dr. Edward Kofi Omaniboama, Minister for Defense. Alhaji Dr. Ibrahim Mutala Muhammad, MP, Minister for Environment, Science and Technology. Alhaji Muniru Mohammed Lemonad, Acting Deputy National Security Coordinator and former Minister for Food and Agriculture. Dr. Samuel Sapon, Vice Chairman of the National Democratic Congress, and Mr. Samuel Abuaji, a former parliamentary candidate. Squadron Leader Peter Bafemi Anala, Flying Officer Manin Chum Ampedu, and Sergeant Ernest Ado Mensa. The President and government extends our condolences and sympathies to the families of our comrades and the servicemen who died in service to the country. All flags are to fly at half-mast until further notice. Thank you. From the makers of Lucid Chart. So close to a breakthrough, I can feel it! We just need a way to put all our heads together. Comes a new anytime, anywhere journey of collaboration and innovation. Why? Asem Badabi. Asem Badabi. Asem Badabi. Oh, Asem Badabi. Asem Badabi. Otec 102.9 FM. Asem Badabi. Asem Badabi. Asem Badabi. Otec 102.9 FM. Otec 102.9 FM. Asem Badabi. Oh, Asem Badabi. Asem Badabi. Oh, Asem Badabi. Asem Badabi. Asem Badabi. Asem Badabi. Okay, awiai odumanko benyame ayeye enka wudin. Na wiai odumanko benyame enase nkanfo ene ntontom ene yedema udin kronkron no. Arofo ne ade hye awiai yema yenho aha yema yenho ye ahyiehia ema yenho akwaba aha eye Otec 102.9 FM so ena wiei yasa hia bio na nedai yede asem beba Dabi dwumade no yede ba besom na dwumade ayedie da biara da wa afidikasie so asem krope ne yeka yesi yede suade ebrekro na mu yede kire yenho nso ade e wa afidikasie so na wiei a ya hie nokre moma yense yenho se ye ba besuade ebrekro na mu no ye be kire yenho nso ade
ewe afidi kɛseɛ yi so awie yɛyɛ live ewe yɛn social media handles ne so sɛ woba Facebook ne so ana YouTube ne so na wo hwehwɛ Otec 102.9 FM Otec 102.9 FM a ɛna wie adwumadie ne twagu ɛwɔ hɔ na deɛ ɔbɛyɛ nie wadama sɛ wo ba ɛyɛ ahyɛ ma wunianum nya adesua ne ade kyerɛ adwumadie bi ntie ma wɔnom enya bi nsonhwɛ ɛbere kro na mu na wie wadwenkyerɛ bi a wo no o de betum ɛwɔ comment section hɔ ama yɛn yɛbɛgye na yakan no kama wɔ afidi kɛseɛ yi so ama obiara nso ate wonka ɛnɛ wotie yɛn wɔ 102.9 FM yi so yi Facebook ne so o share na wo comment no ɛyɛ follow wadama san like ɛno bɛboa ma da biara da yɛbɛhyia sɛ no ɛnkaebɔ bi a ɛsɛ fata sɛ bɔ wɔ ne bɛbɔ wo na wo nso atumi anya akwanya no na wawura mu bi na yɛn nyinaa yɛka abɔ mu asua deɛ na yɛn nyinaa nso akyerɛ yɛn ho nso adeɛ medin de Krobea nana Yaw Asante awia yi ɔgye aman nie ɛna wia yi apɛsɛmaka na nanie ɛna dai Krobea jata mene mapamfo yɛhyia ya ɛnɛ yɛba abɛsomo awia bi love radio for ewu Spain ɔno mo abo adem ɔno mo abiebiem dwumadie ne twagu ɛwɔ wɔn mo mfidie ne so ɛnɛ yɛwɔ GN radio yɛ no nso uba UK man ni mu a ɛwɔ hobi yɛwɔ Patmak radio yɛwɔ Abawa radio Amansan FM Brainy radio ɛna Sahara radio awia wɔn mo nyinaa wɔ UK man ni mu ɔno mo abo adem mo abiebiem dwumadie ne twagu ɛwɔ mfidie ne so yɛwɔ Kings radio ɛne ne TV ɛno deɛ Paris France abuchiman ni mu ɛna ɛno nso ɛwɔ Daakye Hima radio wɔ Denmark yɛwɔ Rakus FM wɔ Belgium ɛne yɛwɔ Sky FM ɛwɔ Columbus Ohio United States of America abuchiman ni mu na awia yi ɔno nso aba de mu abiebiem dwumadie no ɛtwagu wɔ hɔ medin de Krobea nana Yaw Asante awia yi ɔgye aman nie apɛsɛmaka na nanie ɛne jata no mene wahyia ɔba de akyia me akɔ aba ya eja akra oho te sɛ nyankopɔn adom ho yɛ pa na nso so adom kro na yɛ de nyankopɔn ase me nso me ho den de nyankopɔn ase ɛnɛ nso yɛhyia sɛ yɛba abɛsom na sɛbesɛbe yɛse ɛyɛ adesua yɛ adekyerɛ enti ɛnɛ da yi yɛyɔ ne saa de ama yɛtiefoɔ no na yɛn nyinaa nso yɛɛfa mu aba yɛse ɔka ɛde akyerɛ wo no de yɛyɛ wɔ mu no ɛyɛ afa na nso fa di dwuma agya kwa me bɔkɔ deɛ ɔde nɛ nso asan afɛm yɛn ɔde afɛm yɛn na na wia yi yɛhyia nso a yɛsan ba abɛsɔm ɛnɛ yɛya wada ɔkyene fie ensem wom dia sisie dia aka wɔ yanim no ɛno nso ɛne dɔɔso ɛna wia yi dia sɛse yewura ɛne dia sɛse yɛka no ɛno ne yɛbɛka awia yi adɔfo ma bedwafo ɛna wate wɔn ka no na ɛna wia yi yɛba abɛsom awia yi nkomo yi obɛjoin ne yɛ de a ensem bebree ɛnenɛ egu bɛma ne so na ɛnɛ asɛm baako pɛ ɛna wa wutie me pɛsɛ me ka kyerɛ wo saa asɛm wei ɛyɛ ahyɛ ne nso asɛm wei faka wabrabɔ ho asɛm wei sɛ wode to trim na wodi no ni a ɛboa wo sɛbe pie deɛ wobɛpie it is assured oyɛ bɛɛma yi yɛse sɛ woankɔ a wobuada sanoma no wantu a papagye die se ogina hɔ sanoma antu na ogina hɔ na sebe wankɔ na wubuada de a na enuoma binom nso ɛwɔ hɔ a ɔhyɛ ne nso a ɛbɛboa ane nyankopɔn kwa me abɔ nkwa bɔ owuo wodin hene wowa
Okay, arafo momfa nche na sɛneɛ na manugusu America no upie deɛ ɛyɛ assurance ewom ne sɛ bɛɛma wupie ɔbaa wupie twere no se ɔbaa ɛyɛ bɛɛma sɛso boafoɔ enti sɛ woba enkura hodo a yɛtim mu a sɛ da bia wɔba hyɛ fie bɛɛma ne kɔba wa hwɛ ya yɛde ani foforo wo saa bɛ yɛde hwɛ wo kyerɛ sɛ yɛbɛka sɛ ohom padwuma meka sɛ na nka wunya wo bɛyɛ nanso na wunyae okay enti wɔne a anya deɛ edura no pa bɛɛma kɔ ɔbaa kɔ ne yɛgya nkwadaa kwan ɛmo ɔnom nso kɔ school na wasɔre anopa na ade akyew na wada Onyankopɔn aseɛ no deɛ bɛyɛ bia wo bɛpie enti wodware a wudware kakra wo pɛ die nyinaa no wo yɛ adwuma no towes sɛ upia bonten na pia wo pie kɔne deɛ wo ko na omaye mu ɛno nso yɛ ahye ɔdaana deɛ meka adwene ho kɔ wadwene mu yie manimura wo na enidiw mete ha ya mete ha yi mi pie me sɔre yɛ na mete mani na medwade yɛ si kwan so sɛ me ba adwuma no deɛ assurance ne wɔ hɔ sɛ masɔre anopa yi ni deɛ ɛsɛ sɛ me kɔ adwuma enti mapie afirifie na sɛ wo bɛsan akɔduru fie no ɛyɛ ahyeɔdaana onipa da sani sɛ wote hɔ a ɛsɛ sɛ woyɛ wo ho te sɛ sogyani yɛnhwɛ nra asɛm wɔ si yei enipa nwɔtwe obiara kra afie sɛ wɔ pie kaseɛbɔ yi so na metie Samuel Sapon ɔpanyini na busua fie anaasɛ ne fie obi kura a wɔyɛ ɔbaa bi ɔka so ɔse ɔfrɛ me sɛ yɛtwa mu akɔbo ase na ebi a akyɛre so kura ne fiada mɛba enti wobɛhu me efiada na anto no nnura wukuo nnura na wakra fie o ɔkwaba wankwa ankodu enti onua ebire bia no de woyɛ bia no fa ka wo ho sɛ sɛbesɛbe te sɛ no aba bɛyɛ part of us owuo ɛka nipa yabrabɔ ɛne yasetena mu yakɔbadie no ɛka ho upie ne de upie yɛda nyame ase na wo mayɛ mu nso hwɛ wanam ntutuo yie tenetene wakwan na wantene wakwan na wansire Nyankopɔn ahobampo a etumi fa wo ntem obi apie firifie ɔkɔpɛdi obedie ɔnkɔ nkasa mi koi mi mabio me kɔ akɔwu untumi nkasa nanso etumi to enti sɛ wokɔba na utumi beduru fie a ɛyɛ aseda wadi afe okɔba woni nipadom ne pie yɛ hwɛ wɔne ɛtɔn nneɔma yi Dr. Mensa ha na ano ebinom krae ye firifie ye bedidwa na ka ya betwi afa nipa so na ekodipa hwɛ awraga gyanhyen wɔma pie ye ba bedidwa ye kwaba na ka ya betwi afa nipa so enipa wu hwɛ na ano nkran kwan yi so obogu enkwada ya wɔnom firi hɔ sɛ wɔnom akɔ asɔre program ya wɔnom ba kai hwihwihwi ye kwabo o meka zabia enkwada mu bi afrɛ wɔnom maame no mu o maame oh ene ne yebo ye nam kwan so kra ye ba hwi pan wankuduru fie enti pie ne de obepie na wo maye mu back to fie no eno ne asem no sa adom ne dom na wutumi pie ba beduru fie asomdwe mu a eya adanase na waye bi ewi oba de masem ni akra bo ne kasa ye na nyame ase na ye nchia ye tiefu nyina abiskona Asante Nuta court down. Abit na bogus na omkwa na sachi omakra wasem a wo kan ewum efri se empani se ayesore de a ye nyina ane ebefiri efie akọ na emom enye ye nyina nso na yesan ebefie enti se wo boaboa wo ho se me kwa adwuma ne de ana mi pie ne de obetumi aka na emom se obeba ana se umedura asomdwe mu ne de Nyankopɔn kwa na enim
me scienti no se upia na ade ho ahye Nyankopɔn sa se agye odaro ma me ko mesrewa ka me ho na fa me kɔ na fa me beduru me scienti no se wokɔ ebeduru a na wode aseda ama oboafo obofo no ene nia obo wo ho eban no akura sa na etie firi se nia ebesi yanimu donhwere ya edi yanimu kura no yenim donhwere ya atwamu de yebetumi akamu nsem se ebo odumienu ebo oduba odumienu ne fa ne ye hye adwuma ase na emom se ne ebesi yanim de gye bere na du ansa na yatumi aka ho bibi ne santi no enipa wote ho a ewo se me de da bia de ba ko ameta ye pa ye bone fache mesere Nyankopɔn se onfa me bone nkyeme se mayamfom so bi a onfa nkyeme firi se menim se me kɔ no meba anase me ma waye te se aboa sonsono ade akyi a odini tiri pempem se wo kɔ kɔtɔnkna ne mu se wo kɔtɔgye mu se wo kɔtɔ amana mu wonim akukɔ bi besoso no bobobobobo wonim odini tiri pempem agye se Nyankopɔn nkuto enenim de wo sere bɔne fache na ade ho ahye ne nsa se nyame fache me na se etome se nia enura ato ye nuanum ya na Nyankopɔn de wasie baabi pa efiri se owuo ne de se wo bia ntimi nkwati enka yenim se dodo na anim se enka wonam kwan a enye so a ena kaa ne timi toto amena mu a na nka bia wakonya accident ana se wonam kwan so kɔ na wo kaa anya papa ena bia wo tai be paye ana wo be feli breki ana se atekrota bi betwi afa wo so na enso yenhwe enura na esi yei enka wonam wie mu dia a agya oman mu mpanimfo omu kɔ baabi na kwan nya kwan ne nya omso wane ye yemfa wiem omu pentem na traffic be chi wo mu a omu sinki yemfa wiem se be ya ebe yentem enti obia wo ho ade na ni bere wo mu se man mpanimfo ne de omu kɔ baabi a omu na wiem se si ye na wo madu na enso yenhwe se enura de ewiem mpo a wo mu nam no ehompo akwansia atimi akwa akusi ama saa bi de yehunu bi da ena yehunu biye efiri se me mani fredi Ghana ha mente se alupre bi akoto ba bi akohye ahye nipa ewo mu nyina saa enti no ade a yehunu bi da ena ya behunu enti se wo fa soro na ewuo betuma ahia ho wo fa fom na ewuo betuma ahia wo ho de a ene ne Nyankopɔn guto ena wo se yede ne hyɛ nsa na yesere bɔne fa kyɛnso na se to yɛ nsani a ato yɛ nuanum a yesere Nyankopɔn se yɛ nuanum yi so mo yɛ mfomso bi a nyame mfa wo enche wo mo na wo mfo mo ensie biapa. Okay, enra na ye wiase yi a ye betena Asem Beba de bidwumadie yi so enna ye nya sankra no se elupre bi ate ahwe se ya na meka no se bo beka ya ye start program no ewo Asem Beba de bidwumadie no so enra no enna meka se elupre bi ate ahwe na baabi a asem kro na sie se ye elupre bɛn ana elupre bɛn no ye pusu ehwa ne ete se kwame agenim professor kokoto wonam kwa so na wo ka se nya Ghana elupre atiato de Ghana hade elupre atiato Ghana hade de no mise bia amano ne ho baabi na bia foreign news bi na wanya na odi hwim. Okay, intimate se kwame agenim nam kwa so ko honam se na we de dabai firi kumase ha ekɔ yesi adanse amanche mo mpatamo de dabai na obeduo na me se. My name is Madeline and I'm a proud student of the University of the People. The program seemed flexible, it was affordable. Ton of online resources that are available for you. Your professors are available to answer any questions. Do something at a very low cost that was still a high caliber educational experience and would give me a real degree. That's very attractive to me. Say kwame ni fia ha mame ni kan musa no ba bia wo no ansana ya to ankomo kwame akre ma hai good enra me no na sha ase enkomo e yare hosem na enya asem wode na beto o my Ghana se ye ya me no ka se kwame o we se ye ko atasaman so doctor Sam was starting ni fie
na ukoduru ye dinkan bubo ye mu kakra e hote say yo akra me da se akra mpani sister some ko ya de ro ko fini ho ntono da je free se drichi mo yi e ne na mpede be yo manfo be che ne ekoso e wo o mem kitchen and one wa se won bi no se bo se ne ba Dr. Samuel Sapon CEO asasana so papa na kata di ofrika be je and for the thing to be mboko jabe na na pe boss se be duru hanam no busian pani mfo atase ya hana ne yere wonti na ne yere ene omanfo ka na ho omanfo ndie duduro na aba eba ba chia wo mo na medimfo ina ho do ne bia ba magiri se omanfo ehe wo Facebook live this will take 109% so beba na watimi edwani edin kombo yachi na fa de chi ne se penyo ho a Dr. Samuel Sapon ni fi ni mo no won the cast apake ya omanfo ginani mu a se Brisia na obini na kire se ko yugo therefore abosese adin mpani aba befa ebusie di unsie na ene ye wa ha na Ghana man mpani His Excellency John Dramani Mahama asoma enipa ama wona bechia oba wahwere edebrechie a team of delegation nearby, you know. Now, you dealing with Asante himself for Dr. Sang, Amoakohene, Sanswana, Titan Dima, and DC, I mean, you can Asante Hanamon, Andrews, Augustus, and Aquasi. Now, on Raka, what I say, Abamum, Peninsula, and DC, I mean, Peninsula, Abamon, Peninsula, Kahon, and for Maban. Now, although, you know, now, I need to teach yourself a cook or just say, that's how someone supposed to say. Chinchen video so from the monk of force there. As a person, Machimanti. And she said, oh, no, mamma, me, the Rena chair, no man, penny diamano. You don't got the body, Rena, my dear. Now, I know you on Mampanian and the truth, just say, on Mampanira, papa, or Jim Wayne. You know what I say, on Mampanin say, and just share what also in the watching now. Watching Asem, and watching also on Mampani, Edia to just say. Yakase ordinansa ati ho no a Ghana man na ensu won kai ni pa wotwe a won akonya sa ahia kwai na ontu hu ni so nko arebo na odi aso ya se omampani ete on kan kire ni no se enhyehyɛ ya ho de ho nyina ye busia beka ye wasa be no fonsi we no omampani ni ni be akire na on de hyenso mo be sum Ghana man ti no wahwe na ne o papa kan ni be bia oye na on the ship that was happening and munyam and she let us say what mata hanma and what you know was answer there to just say from give a moment say obia or our children that our catch the city dia no obi ba for one kind ba for so kuma say na kuma say dia no e wo Asante na form be council na ho ana omanfo say omo chire bi na o de sheba for no nyam no wonu ebe ko na ebio on the hako chire ho nsem na eno achi no mo chire se omo yi a on mo ebe bo se na om du bani achi mu ewo gaben na gaben no ho Dr. Samuel Sapon bo se ho nso no amamra ni amane kwanso no wonum akwa yi ebusiafo asutre na afei enhyehyɛ ho de ebusian pɛ sɛ ɔyɛ no ne aban no adi kaso presenter ne sahara ta ne kabo ma na ya pepe na ɔmafuru nyam bɛyɛ aboa ama enyara wo sɛm abai won atimi atwere ebusia ewe enti yakase bu ma ba Dr. Samuel Sapon ifi ya ene wonum se on atwere ebusia ewe dikodu hanuma otimi ne bo akira chako de sosu awose makramo ene no mbo hanuma obi de wa dia de akoya bitwa chako de so ba ha bi ho bibi jello se on so aba na no jemu a osu ya woni ebusia edi kaso bom ewa hanuma na enu afrene kashi ni pango na do Dr. Samuel Sapon ka ho papa wo na fi afena ha ho aduonu enso 1957 ya disu gaben ama ofre na ochese ni mama memo no na first born se ni mama memo na first born okro school ewo owabe LA primary school ya wa Asante ho retu aso eko was 82 senior high school was also a O level certificate or honmoa what was of course teacher training Wesley College Kumase obey a professional teacher
and your child, your colonel, to baby, Gabin secondary school for Trabi, and I see him. How come at the orchard back? It was him. I come at the orchard 1981 to 1984. I'm a child, the ornament. Now, Dr. Sam was talking any more every year. You know, said, oh, as I'm too man, yeah, and on serious fraud office, and also also, yeah, and one of the more Oba, Beba year, training, and I say, Oba year, your crab, and war, Kumasi, Kuponimo. The no expansion was after the summer, Asante man Kemo Swafo. Na Asante man Kemo Swafo, about the year Juma, before the security coordinator, our National Force Council, was Asante man Kemo 1997 to 2001. Yeah, no, so for so far. Na come 2000, couple of nations, it course so. Kumasi Babaya Sports Stadium after a check in 2008. Even after paying a summa, it is not any yeah, what's some Ghana, man? And then I said, Professor Sergeant Evans, 6 years abreast about the summer, the Kumasi layer. Yeah, the profile you're talking Kenya. And Ghana showing the packet here. Like I said, yeah, Shanti was never studied on the free hand, which I say, on the Richibu Gabi, a Busiam, and Yamuya, on which on the Faso, now a Marco or Boise. Now, this about also film of Boise, officially, Marco Busia, and in truth, say, and drink prayer, and Busia, he had it. Like I said, so okay. Dear me Busa Watwasui, na esame say. Enkene owo manim studio ha then so send ye tie no ese se wudi akire na huru send ye nyoma ekọ nyina me pese enra eye wiase ya ena me ne wo sha ase ye sha ase mfiri Kumase your journey from Kumase Asante manya inkrumu dia ina na wo kope wo boase ebra no a mo amoye nsedrofo abokọ ye mote ye no mote ne sei e kwai bai na wo fa so akwame wo di free kroni mu o kasa nyina na wo te so te wutumi wo se wo fo be pockets ye bi kwai bai na wutumi fa so a wo di koduru bi podi mu na wo koduru mi podi mu no ohunu di ai kaka yadwene kwame se ne ma hyehyɛ ne ma me kedasa kra enra na me aduma ye sorry free ekete so ye di barishia se ye ko oboase na oboase na ye ko no na ya ban hyehyɛ bi a waye e ma woni tite gudie ni komemu na okwakopa ho entoma na tan hyehyɛ a meka ho asɛm o kyerɛ na beboa ama bebu no a wo tite gudie aye na kwampa so nti na what to be responsible cooperative mining and skills development program yeah na ntanimfo ichi di kan wo no pa be sa no pa no e bo be na nwotwe ne fabie e dru obo ase black park no so bada ana ntanimfa yin sefie ke wi na wi ma ekusu pa ne so pete ni ade a ni so kwa san hwa na osu agem afɛ enhyehyɛ no so nyame adom ni gina ne hu sɛ osu na pete no ache enti yo ho ma ni hu sɛ Asante mantem so afo Dr. Frank Amoakohene wone land and natural resources minister honorable Amakofibua will not be aba pramane so be chiachia no sha se what Ghana national anthem na oto anthem bi wie ya Dr. Frank Amoakohene try say kim ana onyako so nyako na bi gina Dr. Frank Amoakohene na bi twa ni ko ne baaye no na ni se fine just say die ye nim dia ba ani Emmanuel Amakofibua no answer me stand eka asumsem ya party international na so my basa ni gina na me hu say soja fo a onum ba ho no dodo na on se international ba event bi ase a security architecture no abetimi a chiro so woni penifo na ntia che abetimi a chiro penifo kra eba enti wo ha chiro fo ni bambo ba e no a na say likely say defense minister and so baby asrafo na omuba adapting the bad for bani atie no ba sahara so afo sen ya American take for moko if you can't make
Oh, baby, I saw for the Jimmy Castle here. The giant bonnet and then too much, you know. But I quite want you be a. She was sent to the movie direction here. And she, I'm quiet and a chain, I'm a chase. Helicopter me, I've been young Quincia, I will put him baby. She is here, no, because I say, we are dancing a perfume, a bit scratch and Sabia perfume, me, baby 40 idea in the work. The girl said in other tribute to and she shall say a call, and protect one assemblyman, or one number, she shall say a friend. And she was a assemblyman to confirm with Tampa. Yes, she now, I don't be a full course over by nine and a few more. She, and she, I don't have Mr. Tripper, so for all corner. I didn't pa. Now, what you watch was yesterday, I can give it to you and see you. The free of what you can all quite and see you from no. So, quite a Bianca, actually, Nigerian, I did the room with the Canadian quality, this like a media association. Yeah. And so, I'm a partner and non delivery tree could do honor. Na abodini nwabo donko ekobo donko nefa kwamenye edubia nso nyabotwe kuche bo performa na ka na epaw usani a epaw nja fa point in chambe ko ekoto fast service for car ambulance no mo call no a obi a helicopter achida fo iya ne ntie se jato mu na fast service for ko na kra na ka na ko se di actually na ntie ntie ne se the car, how come who could be Pankano? Will not happen young Quincia. And the over was some passenger, let's say, Yejuma. It's a cracker, my mother was going to say, a very corner. Not far service for okay, you can have 2 cents for Mokobuana or Carmen. It's a corner sword to Sinkuma, and she can't make you when I have fast service for 5 cents and I'm not for shaman. And she can't say when you do one man, Titonia, but she can't and you could do Kunuso. You could do as a Kama honor, a co farming community, a colony, a much more Sakana. You could do one of them, that not to Sancho or Sa, when you miss some of the category now, honor. The bear didn't see, you know. Now, a young coco for the trust for me now. Some of the opponent. She had no time for pocket shares, the quality shares up on you say, you're quite chat. Obviously, it's a Kanawa. It sounds like a par for Park of Floor. You do some for the other for the play, no one for the wood. Now, someone for catching and say, I want you know how to say helicopter, and then you might air and there was no form to do a moment is helicopter, the Asem. And just, I would expect you to check the altitude they walk. General from Pie, quite a from Sa, and that's not the normal level. You don't want to do the moon and no form. Now, I come to say, and there are a travel for good anymore. A coy, you know. A man trying to transfer the photo to say, I could Jim. Up shit at that forest in him. See the free throw. And to be a so the no more cocoa for you know, me some opposition. Now, what you say? Omu kwanwa omu no ebra omu chichi komso portion no e dibes don re ba kwa so hu baby poti ade na poti akoto se aho ye ure tu yo ba bia aka se enkofo ye fotu ni fu kwan da na o de wo kofo mana mu mato aso o chefu kwan na de tia fo mana mu mato aso o be twenso be fo o chefu kwan no a afei na wo kwa kofo de pon na wona mu chehini ko yini mu chan sa temdia se akuma weni ade okwa akofo na ade akofo de pon the chicken is in such a way quiet na kumofo no obi atoto mu akwa akogu ho enti na do no timi afra konto man na mo na o se fa ye kokodu ho no na de kan ko che se bra etito na ono kodu ho first na o da na wo fom to na be ben kodu ho first no ye ho se ye senti ne se na aeroplane no na helicopter no na fa bia se chibu mi akodo na na o chi helicopter no aba sense aeroplane na no ho baby ye jadem ti no so so kwan gra na explode e ti no so be si e jo so chache ye ko se franco fo ni ade so ma o twi no ampanya pa ba po bi che so buti be be mu susu se helicopter na explode en ti unko du ho de na che se
obia wo mu bia akra wahye yesi ko du fom hono no me ka kire se mun komra na mun ina se yesi mi tokure free ne ntade ne mpa boa de asari a se me boss ko finchi obeto fo mo ma me nko ne di ekire na kwa ya fo bi no na ayese sini bia se yeti TV ekire ne yewe se o kwa uti sanko fo ho be no bi ho meche no da fom yesi ibi abambo fo binim a ya ko ni ko bi ma pa ba ti fom na tano wa ana kwane so wa na base pasa ya ko na do na de ke jube bi e fun se de ri masa to tu de ka na o se nante jube bi a o fruit for chia wo tna so do on ma wo fa se e du chese kakran be se don re ba ko ni mi no so ana ye true de bi a na atorenchem no ehie no na ko du ho na se ni pare da ho no mu a wo ni ma hye abo to chese o wuri ni pa no ni no a chese we e ya so lesi obenten ama ko o shishi musa ana gadia no ma no helicopter no so no akra ahye jorbe ento kwa ne pass no a aye saldo min no ketenkete na egugu ho no dia anhye o ha ye ko fe ponde nu ye ni akra so ho no dia tinche ba ko si ho dia no ye fena ofuntum na mpere wo ofuntum wo sane matatwene so ko mo a insufiti adi firmu ba sa ofuntum bia no na wo hwa pule no ka siri so ba no e ba ba share so be to form ti hu ina ye tuntum a ti mi se best na shidia do ina ofuntum dia me ho aye tuntum na bra e fu ba share bi pono soro no e first about from that's 1,000 feet. Are you starting a business? Do you need a logo? Design.com offers the world's #1 AI logo. Diafu do kodia. And it's a kodia no na be share January 2 mo. It's a kodia na se hom nyina hye. Na ofin tunja ho na etu na kodia no de. And you na ba pele na so ho na fam nyina ahye. Omo mo ko foma omo tuja no. Kan sia no be hu also just here for us person just here for see bua yinti mu na so a e sha se no ade wa se a hia bi ba ho so no sha shebu sa na e jana atro edua no a che se na se ni na hye je kwa na the bodies no ahye enso ne na die bi e wo ho no mo ade da ho no mo nti ye ko ho no no ana ye ko to se asrafo no ni ade wo ho no mo a it's na omo eboban enti nanche bia ana Asante Mountain so for Dr. Frank Amwakohene eba ho no mo a chese omo shate rescue missioner na omo tu anamo na Dr. Frank Amwakohene ba ye no oba ye dey chance on the bompaye nti onu ebo empaye bompaye bi ye no omo shate se omo yi nipa every morning na omo shate no Chimemu 4 boys na ho no mo wi empenifo no emo no Chimemu 4 boys na bo no mo wi empenifo no emo no the boys no dey polythene that is show mo so fa na hand gloves edi ho so the polythene and the bill so crowd the bottle shining fa na omo apija emo no nto mo pija omo dey kokoo bottle ba ho no na omo dey ahye emo no e kokoo bottle no mo na omo amako ofuma ko tu banche da no because say o sa bancha di go to bag ni mo a we a check class di ni di dia e check dia na di sna no ni di sna ni chin sa di wu chi da no e ti sa mo ye no e to di dia e rabo to ni chini no mo kashima no mo chin na se ye de tobo wo homa me sanbra bi okwa me yesesa enipa na mu no ene ye di gu kokoo botom ene ye dey to aso free obi o ana omo gugu ya ye space wa no no mo di dua omo butua fe ahia no ma chi no so de be ya emo no mpie nke je zo bu ho no mo a omo se mo ni di ba o ha cash sa bu o fa ho bu omo nine ni ade bu ma wo mo no a bi da de bi de be wu full body no na omo na nyo mu ntani ade e titi ye no de no mo ma sesa e di egu go to mo ano and it be no obu ho no mo a
Also, a bassano, watching and she not so much hit a woman. Shit, but in my it's make a point and time of which media shit. But for ma, I can't not get you know. Now, and yeah, as I'm catch one. So, more body now, you know. And I'm sure to say, only that which body the tree. A sort of home is an from the Saturday this Sunday. It's not Asem. So, the Paul Sunny, also you cry me Asem. And no, sir, voice no, open one, or we are dear papa. And so what you know. Santo Bubio, me pamochao adofo and then koma ye die nyina no se wani menwo na wa kokoduro se nkoma ye die wo bedi akire dia ensam no akwa me agye nim wateka professor eboboso ni nyina no sebe nyesa wo oboboso keke bra ye Facebook ne so ana ye YouTube ne so wo de awba hwa hwehwe Otec 102.9 FM no on Facebook or YouTube Otec 102.9 FM no na nkoma ye die who videos enye pictures keke videos wa wo wani no bra ho na behwa de enti kwamie enipa ya sesa na mu edi agu koko botom ye de aba chima no te se de yakotu banche ne ya chima no ena sebe kwabrane ena suni tiri so en wodi sane mepoi se sibi so obio I know. The man is I get it to the Akeke. Minister. Hey. Environment Minister. Hey. Can you clear and what to me what name? Now, what was the Chisa helicopter? A county. Nimpen for a county. Not much shot or more. If I'm out, it would be another ring, and sir. Ow. She and that ring, you know, dear. Ow. Strange, no, because that a good ring and ow. I said that ow, you're going to six him. Now, where? Ow. Who's your name? Oh, just who's any Pewusi in a number. Hey. Now, who's any Pewusi in a month? Don't so go to them. Almost shot to say, oh, with the sunny, where the abafo. Now, old sunny above from the crowd, if you're best, don't hear about Kunichin, Jia was swat and yes, I'm so good. Now the abafo. And to buy some and a swai. Now the dear many ball Misu Nami Suye a bra boys no swa and one no musane for or more banana Saturday be so for me in a free branch so the free branch is not be poi the money you damage and you would na insane kofom e kwene ko choki die se nyedi ande eduka no komu hunu fi se e be 1000 feet na usane akofom ye ko twa ni bia na e kono ti ko choki die am na ka ho no na mo san ko fa ya obo so e kata kata o mo isane e de e bai na e na kom ni ko ko pre ho du be bi na pe empotama okuko ho na e die ni breko si so ana itwa so be 90 ho so no ko tuna do nsabomu a no nge ko tuna do nsabomu a no dia kaka so di beju so na ja na be pono be so do get dam trial before dam trial before no so na ayo kan kine ba ye no na so kan ko ko ya paya mamani amane ansa no be ni cha so ho do ho no to be do ko ne ja no which me wo no ya be jomo fast ko mo no ana mo ko frɛ ama konfo tsaye ene ko mo ko mpene ko be ka ho Asante regional minister Dr. Frank Amokin so be ka ho a wo mi sha ke e ba haye na o mi ba ten ansa ana mo di emoni egu ye ambulance na between ko enka ka te e busia do no mo enyo mo die na nta akrafobia now we want something written in the Sabaso. Yeah. Dr. Frank Amokin. Wakuni so adie. Baby, na kaji do wono. It's the sina ba mo 40 French men phone call. This man eka se so wa ko ko na company. Dr. Frank Amokin focus so ko ti bete. Don't say ba ko so fe say. Obi ye mu na e je gubotum. At a point, owo se mu na mo nyansia, e no mu hu baby e wo. What's it? Until some do no, or moon form. When we dream one, or we
emu motwe nyina kwame tobo search no ma yenhwa de bi video bi da so sese ye ya hwe ebra munya nsia ni wie na kamienu no o kire se kosi se ye benya nwotwe nyina ne ye nsi fom no mahunu video wa ase ebinum kura ma ene ye di tutu ejanimu eye sa bre no na ye hwehwe emu nka ye na video ne da so sese ya sabe sele mu se hye no one way ya unhunu homo ye wo mu visibly na omo de dade dan kokko no so hono mu an ye bekọ no na oda hono afa na ne ade na ebi so hono mu a de apene ko hye no ebi na ko pim no dade na se no ya amna donko nti tire kwa de ni se omo free sa ma da ebi no an kwa kire bi a enko mo nko fon ko betete egu hono ma bi a sense ko se sa wo nti no hihihim ana na ehye Gote kuni na wu siri da so wum na ehye papa enti no mudu ye no omudi omudi dia na prepare no mu no a no de ade ahye mo nsa no matwe mu no kakra sa ta bre na mo hu nsia na sei no mo hwe mi na nyame ado omo hu mi no aka na omudi egu botoni mu a won meso aba enti so aba be du ko ntia no ana ombeyi apaye gu nsa so na nam se de sie no como bida na mo como mo timi fa e mo no en tru so en ko be bi o mo de ko tank na kuma se na afi ho hye dia no tini da mri ya do mo a what mi dia kon kan e ka se e drum kan na e ba be dru si kaman krom ho no so ya community ni na obi a wa bontin obi a wa bontin obi a ni se gu ne bo se ano mo tse omu ni omonka ubia and so here Otec the two from emono you go kwano ko eh okoto Krobea ho Dr. Kasho you mo se busa sa so Otec pa nti dey first report ni we no man fo achi nti even the adjoining communities are na water area ho no but I two na adjoining na ekon but you do bia na nkrofo iji na mancha e convoy no yes mo hu de esi a chese no kwasemu nya Krobea bridge abogana man papa enti ebusaya to fo bomu no enra bridge boy ye bi echi aka ye de ni kwetwe bi ni tia kwante mo hu ye ana ya bochiri ediama wadama wa chief adofo okay kwabe ansa na meja wo se toa onuma so do ade baako a ebeto abonten ona wode wani krotua wisi wabadwuma yankopon ye okese ede ko bepo ne so ho na yete se hyane wo no mo hye ye no ye hye ya ma wutumi hu se ebiti atete ebia yesei enti kwan ben so na mo amokọ ye no mo fa hunu se enipa nwotwe a ye pe no yenya wo no nyina na pass ni nyina na yenyan ana yenya ya yenya ne kwa be so kwa me you Krobea me da say ene say boy ko dru ho no ye bu ho no mo a pass ye me ko dru so ye die a bit difficult so be nyina in touch because the money be on na so mo fa so what ya hye no so wa hye ba de na bonso a ana be more ni ade na hye ma na bonso na ho hye de ya bunya ani obi so ho no mo a e bra o hye sa no wuti mo se bia nsa etu idie be hye no wuti mi fa ni nsam mu ano e de hye na mu ne ho so en sa de die o mo sa no nyina o tu si sa ni even mo bag na mo phone so na o si no o tu si sa ni na o tu si sa ni na doctor Frank ma ko hene also a doctor by profession and chebu on the expertise came to bear advice ni adie and ni o mo to the security for on be ya abo ma ni ma ko yi and at a point he was able to identify some of the government functionaries which is Dr. Manebu Amani Honorable Mohammed Mutala. Wow. Now he was able to identify themselves. For this body, a Dr. Manebona. For this one, a Asumesi. And that's how come
because you could one now a layman point of view say so much you share boom. I did I could identify from probably a DNA test. Yeah. And the bit me about more identify. But sorry, no much identify one more. They're able to separate them in different caskets, as you say, no more one more mutalacrag and album, the bush and fortune say, or more copper crab. And the doctor for come up call in a boy, now or your juma pa, and she fat part maybe. They also move for the more five. The beer and sworn in the market in the account, if you are only never be identify who say, saying a chana, say, media. Ha! Enti ekoye se sebio yede enipa mu baaku bia hye botokrum ana sei kwame salo ye no emu baaku bia ekọ boto baaku o man kan mu he enti mesrewo mo safa bra emrante ne soso body no safa to so na membusa kwame asem we ntwato aje ni muati nie enti emrante a esani bipoi na boto esoso wo no mo no nipa baaku bia mu ene so kwabna na baaku yi akora nipa baaku bia mu ene so kwabna baaku kwame ewie era se ate No, what's up? eboa etia wo yeguo no samfra makro na eboa emuno no enu nso tumi te obo aseni adanse man yehia krache no ene okwa adanse ahinkro ene adanse kro obo asemu a enya asem ketwa sane etie no edin oba yen Facebook YouTube ne so a ebra emu no kokodru nkran sane etie no asojafo Ghana ha oswafo a ohwe ahobambo defense eso eka ho bi enti asojafo ne behia emu no ejeye na daka na se naka sebio yede ade no atutum no uwu a wadane ade ene wotiasie
empre ho encheche ho me na me yese ne nkosi aga o owo nim sabi we ne woska na we ne ni bie yewra samo sapo Dabi. Imagine being able to build an app with your name on it just by thinking about it. Meet Base 44, a complete AI creation platform. Describe what you want and watch it take shape. You can plan, customize, and expand in any direction. From tools built for... we know we will... Yeah, we will get there. No, the boss anyom no. No, the boss anyom no. Wa was a video no fa send me wo me WhatsApp ne su sese ya ama me. Ana fa send me wa Asem Beba Dabi. No man ne su sese ya ama me. Yes. We will go. Heavens only knows strong kuto ne nim kwan ya ye be fa so ye be ko. Nenso die be ye bia no. Eho wo beduru ho. Me amete hai. Me su meduru ho. Enti ye eye bra enkran ye de wonom ekokudru inti enipa nwotwe a ye ka won ho asemi osoafo a ohwe defense so minister for defense Dr. Edward Omane Boama Alhaji Dr. Ibrahim Mutala Muhammad na monhwe 110 enena meni panyini bi di nkomo eno wo ka kire be se Owura Mutala Muhammad nanka eye Muntaka Muhammad kire se elupre na ba no according to the na papa na ka kire me no o se nanka eye Muntaka na ekofu o ena finance minister be ka kire ne se ye wo agent meeting enti ko me ma wo nkwa ansa ena Owura Mutala Muhammad ekokofo ye environment minister no eno okokofo ye entinka weyi aye kan se obehwe a asam no ba ye no esua na interior minister esu no reflections Alhaji Miniru Muhammad acting deputy national security coordinator Dr. Samuel Sapon vice chair NDC Samuel Abwaje former parliamentary candidate squadron leader Peter flying officer Chum Ampedu and a sergeant Ernest Ado say ya make us say enhyehyeye abetodwa ya sa enhyehyeye no ya abei abei mu enhyehyeye na imprempren ya make us say ifri a aba na owura ne nsahya ase Felix kwachi ofusu ya kire se ye de nansa 3 days na mampanyini si ho se sa nansa no da yusu ejaadwo ni sutie kire se o my Ghana ahwere ade enti sa nansa hyehyeye no na owura Felix kwachi ofusu se ne mpanyimfo ayono no wode aba ebida manim ha se efri ene ya wade. Okay, very good. More, thank you. 7th August ekosi memreda 9th August 3 days ena yede ye sa morning national morning na wasa ebre we mu no yenuanom a onum afri mu yi ene yede be kai won na ya reflect nioma a wonum ba asasi so no onom ba be ye enhyehyeye won bie ene se ya wada eye ne eye public laying of flowers ya di hwire yi ebetoto e de ahye wonum wani monyam ye besoso nkenre lightning of candles te said ye bi ma deal ni ese be ye biem kura wa Asante mamu na sa act we eye ceremonial gardens presidency animu ho e na sa adwumadi be koso ewie ya enti enche hokura ne ye beko ho enti omanfo abusua enamfo woton safro obia sa kwanya we ya so ye di lay flowers no na ye de so candles no fiada ye ochena ebesa atoa so na yama timamufu akwanya ema wonom nso
ɛde ware kyekye nsɛm ɛne obu etwato ɛde ama saa mpanyimfo wei na saa bre wei mu no saa kosi sɛ memene dɛ ɛde ba na wieyɛ no anwumre no ɛhɔ no yɛ reflections and memorial ɛhɔ no na yɛbɛkae na yɛayɛ nkaadum na yɛde ama wɔdom saa adwumadie kɛseɛ wei no num ɛwɔ state house animu hɔ ɛna Ghanafoɔ ne abusua no nyinaa ɛbɛhyia ne akaakae ɔnom nso mmɔden mo a wɔbɛbɔɔyɛ ɛde boa ɔman Ghana enti mpanyimfoɔ ɔfa saa kwanya wei so na wɔde ato ɔmanfoɔ nyinaa anim sɛ seesei deɛ ɔman no ahwerade enti saa period wei no yɛde hyɛ saa mpanyimfoɔ no animuonyam akyerɛ bu a etwatoɔ ɛde ama wɔn ɛfa state funeral ayi a ɔman no bɛyɛ ɛho nhyehyɛ yahodo ɛsɛ fata sɛ ɛbɛ nyinaa no ɛbrepam ɔnom de bɛba ama yɛnso yatibi ɛno no ɔba de akyia me akra aboto na ne nyinaa ka ho bi kwa me agyenim ka asɛm bi sɛ bra wo koduru hɔ no on de wonimu ohunu sɛ dua funtum ɛna alupre no edi nkan kɔ boy oba yɛn Facebook ɛne yɛ YouTube ne so a sɛ dua no ɛna aseɛ nyinaa hyia yɛtumu no edua no enie funtum nso ɛyɛ dua sɛbe ɛwɔ abakwasɛm bi ɛna Krobea Asante kotokokora ɛde abubɛ ummu saa bɛ ne nkyerɛ me ɔba ade akyia me osi funtum wo sai batatwene saa bɛ no asekyerɛ funtum wo sai batatwene asekyerɛ paa ne sɛi ɔba ade akra funtum no ɛyɛ edua ne din ba akɔ de aman ɛnkane no ana yɛmmerante bere mu no yɛbɔ nsuo fitaa afiri mu ba ma yɛde yɛbɔ sɛdeɛ na amafoɔ mu anya fɛlɛla a ɔmobɔ ne yɛde yɛkɔbɔ aman yɛkɔti aman na yɛabɛbaaba mu na yɛde ayɛ nti dua no ho ayi baako no na ahoma ebi wɔ hɔ a saa dua no paa na yɛ ana ɛpɛ na saa ahoma no ɛna ne din ɛde saa bata no ɛbata ho no nti no ɛkɔyɛ abakɔsɛm ɛbɛtɔ hɔ nti bere bia sɛ wokɔbɔ aman no na wobɛbobɔ ho ana sɛ wobɛtwa na ahoma no a ɛwɔ ho no deɛ sɛ ne etie bia no ahoma no mu bɛtwitwa ebi wɔ nso a ne ebutu fam kɔ deɛ wa no wontime mfo ɛnkɔ soro na wonkɔbobɔ nti ɛba ne saa no a yɛtwa yɛbu na atɔ fam tententen na yɛde bɔɔde ahaban asesɛ ho na yɛabobɔ ho a na anwunu agu so na yɛahyesa de agu toam na yɛde aba fie na yɛde abɛyɛ bɔ tibire biara saa funtum ho bɛka biara no na ahoma no a ɛwɔ hɔ no nso so ɛho aka wei ɛna ma ne bɛyɛ kasatɔma mu sɛ funtum wuo no ɛsae batatwene nti ɛyɛ ahoma bi a yɛ na ɛbata ɛmankyene dua no ho ɛna ma mpani de bu saa ɛbɛ no akora saa dua yi nso ɛne esusu sɛ alupre di nkan bɔ mu a ɛna sesei ɔhu sɛ ɛhɔ nnua no a ɛhye ɛbɛka na ɛbɛhye ni nyinaa no saa alupre no ɛkɔhwe hɔ ne wuo no nso ama hɔ nnua no nyinaa nso bɛwuo nti ɛsae no ne wuo no plane hyeɛ ɛne nipa na wuo no nso so ama hɔ no mu nyinaa nnua no nyinaa nso so ahye nti owuo bi obi wuo etime sae obi amaneɛ etime sae obi so they say na hɔ nnua no nyinaa ɛna ahye yi sɛ dua we kura me nyinni sɛ ɛbɛyɛ dua a daakye bi ɛbɛwu ne foforo yi ɛna esiwa a daakye bi asɛ ne etie bia no ɛbɛwu ɛna hɔ no mu nnua no kura deɛ edi kan ewu dada ɛfɔm no deɛ ne deɛ ahye ama saa bere deɛ ewu dada okay meda se ɛne saa nkyerɛmu wei arafo yɛbɛdi nkɔmmɔ a edi kan na yɛba mɛka asɛm bi de akyerɛ wo hwɛ ekuro Ghana mu ha yɛ nyinaa na yɛte ha sɛ nneɛma si a ɛtɔ de bi a yɛfa no sɛ nyame na de ma nyame na agyeɛ
oh enye hwee asomai Ghana saa de we ekoso papa baby a me beka ho asem e de akyerew eye enkom sha hodo a asem we si ye ene social media so na onam so a yesi we be hye enkom radio so yesi we be hye enkom ntini afre obi na ye interview no nom ne ade saa bia ye no anyanyam bia Ghana ye insecurity mama mani akoso ana se mani nkoso a ene metwem wadwene e de agina bibi so ama moate mo hoase na mama madwene akoho se beboa mo hwehwemu a emoa mo se emoa mo hwehwemu nso a munyae nto ho na enkoda ne baby din saa bre ya me ne wo kasa de Dr. Hepa Plus yewura Ebenezer Ajimai ono ne founder Emma Ebenezer Heba onom na de Hepa Plus Pavi Plus mosono abedwa so ene ye yawada sebe yesu de na nso o kwasi ye na ukonya enwa wokwa so a ya fa da sebo a ubedru fi a de ebeye bia no utumi totowe emeyeye enti apomuden so hohia enti sesei de moma yenya ye well being no na yenye well being no ehu adwuma enti Dr. Ben waba bedu doc wadama sumimu Dr. Hepa Plus akaba ya nana oh to say Nyankopon dom yes the Nyankopon ya say yes adofoni adehye and the Hepa Plus doctor aba krachi outmanim ora ene meba studio ha no me begina me car ne ho yes or no yes honam no di nkomo meboa bajan mi bie car ni mu na me no bibi uhu ya na wa uhu bajan mi hui uhu bajan very good me kan be kai se mam kakla no be na jana ka se kakla hey doctor wow ozo naka ohwe se hwe de me no wow naka se kakra bi ense de na nanom naka o jibia no mo doctor wow. me Hepa Plus yes me Pavi ene me plasmos de yes me mfani agro yes egumeka anim wow enti ansa no meba betena fidie so no me make sure say me bobi dance ni ene o se me otrofo no o se me dance ni wa aburuchire me sheda na me gina bonten ho na enom wow adupa ye nyem fancy me da bia me kase onum bibi na wo nom ne kokoamu a enye yes na emom de obetumi anom ne ayimu amanipa hunu de eya dance pass ene wo ho awie Hepa Plus Pavi Plus moso no to yangidie mu ho nana me da ase na Hepa Plus no pa no sisei metoto sere obi a woti Otec titiri Asem Beba Dabi nana yare ne namframem asai se wiem aye nwunu no yare ankasa ne namframem nana eye dodo no ase malaria obon se o treat malaria no se wa mpe Hepa Plus Pavi ena plus musubi amfa ntoto akira obon se asem bia dibone enwom obeto no nana enwo no nyame de ache oman no ne bua no so nsesan nana ya make sure say baby a obeku bia no ukura 20 cedis miensa ene dru nya bi to baby a na enam se ne bua no enye den enti meka ne se ye kogyenom ye nkoto Hepa Plus de nemre ye nkoto ukwa we 20 cedis 3 no a that is 60 Ghana cedis na wakwa akogye bi ene abusua na benom obi a otie sise ne ben tumi anko school ne o because ne ba no yare obi ba sebe ne hunemu aye sone obi minimu sekata bi obi ho ani ti edwa no kenken obi ho aye ne mmere okoye se typhoid ye treat ma no obi kura de malaria obi kura de ama na asem na na dwendwen kura ne se doctor sense hwe ne moja ni ma ye yare kese ne ho den but onu atumo se we die no emu nkoyie mesre ebetumi a o mpedro no mo de ba Hepa Plus Pavi Plasmos no manenya odudu sure ko pebinom se anka one reason bia se wo de benom Hepa Plus nupa no a saa weda ye mu aye nwunu
na wonya excuse so na nka me peninsuo enso topa ye nkwa na mahunu nwa yi ninsuo bottle no edi ama no na na se ye ne sa ye ho betumi aye den ye de ya yare bekoso ne yatena na emu mesase ye nso eni enya hoden ye di yare ne so nkunim eni ti me number to dwa Hepa Plus Pavi and a Plasmos 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 na owa manonia mesrew enya bribia na bam na odi atwi na painkillers misraw ma umojendia fusane na hwe se honam na ye oya ne wapo ne wapo so ye omre no ni padua na nkasa encorrect ma wana obi wa ma no ne fie ahaw nyina no on egu ne so obi be ko school admission aba obi yade hospital bill obi ho light bill nyina otua ono nso ene ani gie wasetem because diabetes akoma yare bi sabe ne osa bi ne yefunu enya duane bi empo na afi otumi di ono na o ma Ghana fo ye ni je no oni ani je wo na brabom ni health mesra se wa manoni a humobo kakra Hepa Plus ye hyehyese de brewa wonim se 10 na ye 30 no uwe a enu 0.5 wow enti mu ha ubetumi akeka boso ene woni a woni won ben no acha nom a hoden bekoso atena e wo wedie nim mesre amanone form fa address nimfa 0542 807 907 0542 807 907 o Ghana hadia minam Nyankopon mobro ho so toto sere o say weda ya ye die Hepa Plus Pavine Plasmos nom ene kura no enu no ye nom no in isolation obi a ote Hepa Plus no masi bia no oyi ne Hepa Plus oyi Pavi account or the Plasmos account this e bia sebe koto foforo wa bensuo mu on e bia obenum Hepa Plus nkwa na Pavi nkwa na Plasmos nkwa ye num bom ye ni a ye nim dada no de ye num miensa ni nyina eniti sa bre we die and that's how you use CRMs. Questions? Or you can just move to Monday CRM, a platform to manage all of your sales needs and view your team's entire pipeline in one place. So every rep can easily find even the smallest of details. Whether you need to do something quick, like change your lead status, or something big, like sending a mass email to hundreds of leads. It's all effortless. It's customizable without any code. From the columns to the fields. Set your own deal stages and automations to keep deals moving forward behind the scenes. Your customizable dashboards connect all of the pieces so you can see tomorrow's deals today. Now that you've got everything in one place, you can get the deal over the finish line. Go to Monday CRM and start your free trial today. Less than 50 na course buy no wow na penfo na frɛ na ɔmo kyerɛ de akwadudie no so ayama wone a ankobo ade nka ne sɛ wa kan anything well being no de ene na ɛboa ma well being no so gyina yi sure anope na me kyerɛ sɛ de kan no ne yɛ papa mo esi twa photo photo na yɛ kan obi wo ha ne phone nti onim sɛ photo kra ne yi ne saman asen akohoro obi nim de making ne ba ne sɛ ne mrantie nim photo twai no bema bi tie me oyi saman na basa saman no ohunu yi once negative na ye basa ni e blurry benyame adome ne ya kyerɛ bia pinhole camera ne switch no wo sure eti obi a otie Otec ene ya wada no odifo na ya Krobea Asante a o che na dum sure yesrese inhyira ne
abrantie bia and the well-being be gina yi. Sure. Me ma ya renti wakoto China dru be Dabi. Ebe how? Ma well-being sorry. Na ya re na mfra me wo di so nkunim kra dada. Because wakuma adwuma yi obrabo ye na adwuma yi all sabiti so ni pedua na cleanse infections. Last time abrantie bi so ti adanse a na obi jonso no se ne be ma ne chi. Ono so no the same thing. Sabi okodwonso a gise odinsu fo. Na yi no the pant no. Enne hepa plus baby plasmos ejai. Na odi no kwadu no kra san atoto echi no so wo sa na ni o makoyie. Kwadu ono so de bia nyame de ahye ni kamu ama no no. Aye kodu papa. What ya say? Mesre oyo ba. Emfa chemical so nko ho. Fa tadwene toto echi ma me. So de very gam pa de asobia wo tertiary SHS GHS we gam so be ya na binya o gam wie mu wa bra betumi anom hepa plus pavi plasmos na infections are o battle no ni pedua na kasa cleanse dia ma o sabio aboa ma yenso ye photo twa no ai kama na wo bro nya dru wa dress so ko photographer no twa no light bia anso krawa anti na unsun photo papa be ni yante sound bia say kreba krama Dabi okay yes sir oba bia nya hepa plus pavi no na plasmos no kwajibinom okay na fa tapino to akire emfa chemical bi enkonya cancer da achi sabio asase auto e musika kakra odi si dan afi de we say peja kakra no district assembly for ababetro stop work produce permit okofa permit no okofa afri wa bra sa bre no se unya hepa plus pavi na plasmos a cancer bia me stop work emfa honim fi a wadie ye bekoso adi nkunim adi akọ asan di bio eye hepa plus pavi na plasmos jimi number no mefa hin manya bi ansa na wako number ne so ama okay and the bia na nyame aduma next week why odi fo edie nyame aduma next week so ohun ye mobo maye nkwa ye ba beye project bi wa Asem Beba Dabi so very good nyame aduma next week nti se wo first time a wutie Asem Beba Dabi a ene nyame aduma next week ni enhia very good na yen hwede ekoso system very good bia binya hepa plus pavi na plasmos kwajibinom ma onua binya so mfa so obi ha diabetes stroke obi okura sebe ne Jones Asem less than 40 year young man o se doc me Jones a na bia ka me be me ni manyina ho anchema obo sa afọ me ho onya hepa plus no pani binom ye no and why free me number is 0542 me pa chao doctor numbers nie J na freno eye 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and now 059 13 67 898 059 13 67 898 oh wa manonia 0542 807 907 0542 807 907 I say Helper Plus Pavi and plasmos Monica sa na 90 obo petition yasum obia nom na said your person nom no na mom well-being no well-being and now your baso a Mr. Wede Mensada Mensayem fa tadwene to akire na ma wani a wutwa mu photo no entekre ye hu sa light eso na those times we travel to na light na ma uposu kakra very good bi ohokra utumi fomangudua yes utumi kwa butterflower no yes uposu o kire nipa no kra position a onye na fe what is a cameraman na ye ready na what e ma bronya die no eye bronya die nembre me ntekra na photo papa be bronya papa be kra na ye di nana Monica sa and it Helper Plus Pavi and a plasmos kwa do die no me da see bro nyangopo Israel
apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi Plus Mox. Hepa Plus mixture. Etutu malaria na sekura. Sweet darling. My beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Buso me pini. Menti ase me do. Tie. Hepa Plus mixture. Enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kura na ebeye wo nwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Ebusua pom mudin wo hia me yie. Esne bibia. Entimi manom pafie ha. She, wo ye Hepa Plus husband. You the why Hepa Plus husband, and you also we Hepa Plus wife. Na abano Hepa Plus mixer. My dear ready pa. Pavi Plus Mox. And Hepa Plus nina. A pin for about or more manufo. And kwada we ni fie du mienu ka ho. Our pharmacist and herba shop. At phone for 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG ejweden krato ya. Mira. Yes, my dear. Ena dear. Kadie wom bia kire me. Oh, na edi be pa na medisi wo. Wo de bebe sie me da. Oh me. Ademinim. De medisi wo an say. Makoto Dawood 3 sister capsules. Ya manom ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi yatie nyina. Free na okrai. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma na tumi se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye se nansan na wo complain waposo usisi eni ade yi ebi na me de twitwi ya wutisi ye yo so the Dawood ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we de twi na memene ai twi na memene what be bia so free say require mu enuom yenu enye na e wo pharmacies ene chemical shops do na mu hye no so say eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu bebia ni afre 0244886437 and 02016871717 FDA age adwadie nkratoyi atum obi benya wa na free yade e na apomuden so yenhire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule and selenium and wasum dia go future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo hane akire asichire yade mojabroso kokram ahotutuo o de epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke and de na pos wa ye future life smart food bebo afei de aye abusuan chemfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya asichire yade sickle cell typhoid asthma branche ne maba wa kwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yefunu ye flat no wonya smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na kofa nuani ye ba o mayimu encrine wani Ghana Telecom University ni your opposite Kumase woben sofolai alignment ena tema ubenya biato Evergreen Supermarket fre 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that ho ban me ma sisi me pao na me papa nso e usonu ma odi wi eno mo wa hene Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen ye de wo mo kofie wanya Faith Homeopathic Clinic anka be yensi yie pa ka me kire wo na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa so sa mo yare no ke asa magic sa Faith Homeopathic Clinic oma bem papa abefu fidi e free India na yare ni hye ebe kire asa kire ho dura ye mfa nsa wo yare fast kra oh wada na adron kitinkiti bia se wotafre ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mikeja de yen emema ye mre wo mpemu nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture aesthetica ho yare nyina wo ya detox etwi fifri ni peduane mu ama wo ho to free se yemfa yade enko ho nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so hwa wo be ho Faith Homeopathic Clinic signboard say si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Ora bra Dabia
sanopo awio anwumero mehu wo me fia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efi kama a wotimu yi enti wo pese o kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mo ane tu yo emfi duduo nie minya wo ha ubia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no ha ubia beba obo ho no obesiesie nso ama wo kama na se hoya abuom anwuam afrom obetu ne ntentem firi se owo mfidi kama wo de adwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahodwoda aban he mi koko sisie we di oponko penentem de je won mo number se ka ho 0244299520 and 0266432210 so wa kire mi Volta Drill Limited mi problem na solve Adepawre nie krom ha de wonkwa na wonim adepa no piaw unime entwam me di product fufuo bi aba se wonya bi a woni haw adepa hene no ani eyampa simple plus so wo phone accessories be to say batteries original phone protectors headsets chargers hands free any phone accessory bia so wonya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan ana electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances bia choose simple plus Samikan se krom ha de woni ade pa hene no se me mochira akwantam na me ho preme kumase ha de adehyeman ye ne Dr. Caesar ene di animhwe afei kejetia ye ne G2 edi animhwe ye number nie 0244590374 and 0241709636 choose simple plus and on a papa yes, Lavos and a 100 tomato mix pure better. Yeah, you 1 Ghana city at the Bois Happy Sunshine Education. No credit. Ain't take I say. A baby will better Lavons and a 100 tomato mix no. Yeah, you 1 Ghana city at the Bois Happy Sunshine Edition Echumedi. Lavons tomato mix. Love day inside. 100 tomato mix. The chef's choice. FDA aji ejadi nkatuyatu. Setting the trends that others can only follow. Otec 102.9 FM, the pride of Ashanti. Okay, Arafo Yadamase, Yakoya. Yasa Babio, aha ye 102.9. Aha, eye, Otec. Asem Beba Dabi Dumedia no wasugusu awutie, and every hey live, and so ewe fidie so. And every meka na media chire se. Fawo hobo Dawood Herbal Hospital oba ejeso krapa Daniel kanina Metro FM da adwumani wo mu no sa dan no mu na Dr. Dawood papa no odi ne dwuma na wiai meka na me de kire wo se wo ye obi a enamu yade bi abetwoko sesei enu a wanonom empane a wawo nyina chida nkwa nkosi aga oba bema enemu yade na kofensu sanso bone pa kese ene dia brew akwanya no nie se wo beba Dawood Herbal Hospital na papa no di ne duro account ama enepa akoso de ama mu asichire yade etete mu asroku yade edwodwo mu emojabroso sebe hepatitis B ana ulcer ana prostate no ayekese yese kokura mu abemu a ode fa ho don Dawood Herbal Hospital na traditional doctor papa ne beboa ama bibia ye fine afa muntie ema sebe awo ho aye modin emema mo pese mo wo nansu muntumi nwo mo ne papa no hia obeye hwehwe mu ahuna de kode akofa sa hawo no aba na ode aduro be kan minua bema se obema ne da form bem seze wo ye ne hwienye yi a wone Dr. Dawood nhia na papa ne beboa o wo mfidi a wode ye hwehwe mu o mfiti preko pemfa drunka na emom o yade ne de ebeko wate ne number eye 0244
0886437 ɛna 0201-681-717 ɛna wie ka hyɛ ne nsonso sɛ yɛwɔ Volta Drill Limited ɔnom nso taa yɛkyi awie wu yɛndwumadi a yɛdie mu na onuada sani sɛ wode wo ho bɔ Volta Drill fo a adeɛ nyinaa bɛdi aboa wo na awie yiye enso ɛde ama wo ɛnɛ o pensuo atu ensuo a ɛyɛ papa sɛ wobetu ɛwɔ wo ankasa wo fie a akwanya no aba ma wo ne sɛ wobeto nsafrɛ Volta Drill Limited for no no abɛyɛ boho no ɔno abetu kama de ama wo de enti a mekamfo wɔ no de ama wo ne sɛ ɔwɔ animdifo a ɔno mo ba ɛbɛyɛ nhwehwɛmu hu sa ha ne etu nsuo no na wɔde mfidi a ɔno mo akrade yɛ adwuma aba no ɔno mo de aba besi so adwam akɔtwe nsu krɔgye no ɛde ama wo enti sɛ wotie me na wopɛ wɔ ne yɛbɛtumi atu nsuo no yiye a ɛyɛ Volta Drill for afei wɔma nkwankyɛnfoɔ bi abetu na problem aba mu a frɛ yɛn yɛyɛ blowing yɛyɛ pump insulation yɛyɛ pump servicing problem bi aba abo ne ho no sɛ yɛba ho a take what you do best and create a website that's worthy of it. With AI website creation from Wix, every click is an opportunity to shape your brand, fine-tune your design, generate content in seconds, and showcase what you love so others will love it too. It's your business, your website. You do it yourself on Wix. Enya mucha fa ni senti ne se eya adupa se wunya bi na se wono no mo a eboa wo nipadua no e ma egina brane ena wia mi bu se o hwan na nanum ato a besi sa abre wontumi nti bi ni ye awa bai sebe obi wo hono mo a na titritiye ne nsa ne ne nan oje ne ho enje obi wo hono mo a edura anadwo a sebe eden paase obeda obi nso ayemre osori anopa wo ye ne ho hwienye na ema enum grow fine no sei onum ato papa na oye ne din Dr. Menses ni senti ne se wonom na wo bu nsa na wo bra saa yaw no be free ho mo asebe mo de na twa ateko emabio obi bu ne nsa ebabro so obi nso de yaw nko na wote se wunya grow fine herbal tonic na se wonom a ebemu agina brane na yi sa problem we nyina afiri ho amoade wo ho enne wunya bi no mo ya ko ba bi eto ne aduro bia oba Misty Heba Colinac ewo Ashtown room ha uko PFA pharmacy Tafu New Road Smart Heba wo boase eni ba bi eto nro bia no a ubenya ye duro bi empo ba Otec FM front desk ha grow fine herbal tonic ubenya bi ato na wono no nso a ebeboa wo pa Kumasi amakom runabout ena digital herbal clinic yewo Bank of Africa no ye number eye 0244 596532 0244 596532 ofresa homa we ya we grow fine for beje so onomo ne obekasa na de wonte ase no obekiri mu amawo okay ena we arofo mabedwafo wa ha in fact enkomoi mema wonom abamu na wode wadwenkyere enso abreyen ewo ensemi ho na amanfo nso adwenkyere bia aba wo ye YouTube ne so Chei Charles mehu se enawie wo chia yen nyankopon hira no onye okese na wontutu anamo nso mfansie na nakwasi mehu se won so wo South Africa Pretoria wo se na ya Krobea Asante ene won semwa wo kaidie nana ano hyepa na nyankopon enka wo ho na untutu wanamo emfa ensie enka tete bra ne yesusa no na yennananom ehemfo ene ne mpanyimfo a ewo krum na se akwanhia bi ba muntie nana tu ebia ne chiame na baabi a akwanhia ne siiye no eye ne mpasua so a yegunsa epam sebe wo sasa kora oba betena baabi a akwanhia ne siiye no se de akire
ni emfa wo nkonkoto baabi a yede wo kwa akoto hwe Krobea Asante kotoko baby o se ensamafo kra so opedodo na yen ate asefo muntie enti se wo yo hene di Krobi na wo ta gya nsamanfo ewo kroti a wo fra kwanhia saade wei na yeye enkane mina na kodwo brenya me hyeda busa no ma ne kire mi mu enti yensan nkofa because yansan ankofa akwanhia bebrebe a ekoso ewo mayimu no edoso hwe na anu de ye esiye enai kura mate se bi asi nra kura bobo ya bi ya guess na timwo eno nso ya prage ni bi ge no ni ti ahwe ho me hwe pictures no na me ho hyehye me akwanhia ne ya doso ebi kura na ja kwa me san de tusui anope ya apra de janche de fo kwa so obi di ahwim akwanhia ne ya doso saade we ye hwe ye hu yie afei ebra dampare eye IGP ewo Ghana ha no o hye emra bi emra no ne se wo ye odifo wo ye sofo pedia hunu ni bi na wo hye nkom bi na di fear and panic ebebu o manimu a ye be chew o de amom ye hwe sa abre no 31st night o ma wo mo se no mo ye prominent ni nkom hye kura no o mo fia ene die no mu yusu ye onu mu antumi anka Ghana ha onu mu antumi anka Ghana ha sei sakrata no a papa ne twero ye pie dwa sa abre no enya dwuma bi ewu ana enya dwuma bi ewu hwe wodwene papa sa asem wi IGP a wote so wo my Ghana mu minim die si ba keka ho opanyini keka ho sami meka sem na se sasem na mamu a ye beka se enipa somasi wabon wo huhwe enemre ya sofo dodo na ye pedi enye de nyame yi a kire do no woka eye so obagi ni dinti na nka sebe anu atorinchim we yesi ama nipa nwotwe akosi se wiemu amate abehwe mo ahye nka sofu mu ya beba begina abonte abeka se ya nyi agrada free prison ya sebe trench mu ebesisi nyasem ketwa wa wo ka sebe sasem wi wa wo ka sasem wi yes freedom of speech ntia no obia wo ho kwan so ka sebe de wo pa bia current IGP ma wani enkwa sofu binum ho bio na wa anya saade wi ya se me meka asem kamera ye si manim hai mahunu nyamia yi a kire me se mu bebu onua dasani I will work towards it me ye ho adwuma se be ya kamera dua ni mu bebu nso ampa ni aka se odifo Krobea ben enti se me hyenkom eja hyehye ebesisi eno ne yi a kire me eja hye ne nso ba ye beka se Krobea ben enti di obi be hye ho nkom no nipa ne be ye ho adwuma se be ya saade no bebam empanini ahobam bompanimfu ewo Ghana ha mon sori na mo ansori a enkom hye beba nipa be ye ho adwuma ama yaka se akwa we de wabio wo kan ya na bam wo de nyamanfo sika age na wono mo we sabre na nyankopon nyi nkire wono mu bio bra IGP kan sa asem no na nkom hye na nyankopon nyi bio mo de momfa nioma bi ntoto ho free sabre ni mu incidence eni ye jai tu mu jai gu mu na ye kan de ye ba se be ye be free wodi fo asomasi enipa asomasi wona o kan say abamu se be kai me da wo mo maye ni nko atrenchi mu asie eyare hosem yankopon hu ye mobo eja kwa abe na mama na se na enu ade ya ntia sempa abachi de bo onyi si wo afu ewu na nka obi nim se ne be bakra nka ne ye ma alupeni kura ntu na mama hwa ye hwa de bi ba bia odi si ye ya sofo no
genuine ones so mo nanso omo di odwan ma abiko hye pataku ma ko fra odwan no omo na ma yehu papa no na obi betwa hye wonkom e bia na ye genuine ba obedi agye di say we no kore obedi hu say we asem a wo kan di no kore enam say bebre na asisi ye hu u ka maka asofo no church no business ni pantia sa church na mo wo sisi an business amafo ye but genuine ones na wo mu no ye be dey say we na siye dan para say me wo kai that night no 31st no obi ni wo chen kom no be chen kom ko se twampo ma ayitu tokro tu na nya mo na ka say yankumo yi a o yi kira na wa say no erevi eredi se nyame yi kira wo dia sia no ma yen se nyame yi kira no se nyame yi kira wo na wo say no dia wo yi kira wo sia no ma yen na wo de di biem me na medical shen come no first wo so Sunday he me se ne wo ka Yesu wo ha nga se ya na o mawe o mo so camera sini so Yesu o say obi are nana wo ti obi ani no wo se Yesu ka che obi se me serew ko ka kira manfo se me na meti wani Dabi hwe on na ko to sha kwa ni afre no o mo bi se awe firi na afiri na ja wo se de be ya nyanwe ni mo nyamere e be Dabi ntia wa fa ko je fa so by ne de so bi kasem na se ba mu a mi masofo bi na o timi na mafo hye plan wono hye se ne na nakro be be fe ni e bon ko robi no na wa ba ka che se ne o mbe robi o ampa planting na ma ye da fa man ka se mbe robi o wa ben ni asan so camera de kosi ni so na de je likes me na me kan first me na he se wo ya ko banta sa ade esi nroi akoya banta wasofo ni ntemo obi etwa ne de security Wait, nyame ba ko pe o. Nyame ba ko pe na Yesu no. Me say Yesu be ya wonwade nyina ba wa fa anye fans da. Wo say wo de ko wo say yo say ko na wa ko kan wa sem. Onyo no na edi fans na ma no wo. Ba ne yetimi nya so fo bitimi so camera sini so. Asem we be si. Na ko fa ho na asi ampa isi wi wa. Me na me kan ye. Na ye den. Na ye fa wo isu fa tu e ho fo. Hwe. Wonu say what richest people won bio. Educated people won bio. Na che emu na mo de ma che sak mu wo suan wo ma kwa ni doctor wo doctor wo say defense minister and na wo shebo mu wo kire wo dodo wo kire wo dodo nipa wo ko school suan dia bo doctor degree na ne bottom e bi pa na pass ni po ye nyina enso e bia hia ye enso nso e kase nwuma nyuma na ko nimbi ye kase nimdia na ko wo bi na so ne kobra ne so no wonitiri so nti wu sika fie na wanya no o de kira wo dodo hwe na na fuka na so ho ka obi a ai se won de wonye nipa o ma wo we ka bibi nkira o kasa dodo onko aden o pede o wiase bibia ya fa maw obi jinga se wo unim nipa meye nti wo ye nipa chen defense minister uye nipa chen Mohammed no uye nipa chen nipa akwana no twi play no na so betime be kasa sa be de me wo ka me fa ncha wo da hwe ene se abosen 250 o emo 216 unim de be si emo 230 unim de be si be bia betime asi okay wo kasa kire unua na ya tobu se wo no obi na ya aduma ya tobu popo ani kire no da kro pe o yeah dako pe na nti fi se senka we senka sika na de to a nti ka president mama ko timi to wo ma ho ko ba kari sika botom se owo gina jam microphone mo me boa even though doctor no ko betimi ato defense minister betimi ato se owo gi na jam na so hwe wa hu dia kosi wan san ko wu oni fie o wan ko wu oni fie o wan ko wu ndam o da bia me ka se no ma me ensa na nyame dia sie o sa de ma me ensa no na de be ku wunim babia ube wada unim eda ube wunu unim enti na mutaka wo su bebrebe no senka no obi na be twen na say bra ye ko meeting e bia nkoko bi nto ka say nti ka to me a nka de na nka me so wo se ni pasisi nti se wo kasa na wo ya bra wase na nipa we he entonton ko betima ka wo de ya ho ni say
hwɛ car bɔ apɔnten a yɛbɛnya obi ama no awe car bɔ baga yɛbɛnya obi ama no awe ba wo nipa yɛdede wa akyɛ 9 o'clock bɛ sɛ yɛnkɔtɔ adeɛ no ntontwene woayɛ adeɛ o wo a na nka wo a wotumi ɛsi pisita hwɛ atare a wohyɛɛ ne nnɛ sɛ wowu a nyɛ wo na wobɛworɔ nanso wodrop ma yɛ ma wotuma obi ɔba bi tu ne wodrop ma ɔde n'akyi de twere nansa na wɔtumi atu ɔde ne to pia na owie a kasa me wɔ bibie bi wɔ wiase wokasa ayɛ abrɛ ho ase na kai sɛ da kuru bi bɛba a ɛnhwɛ yi a wobɛda no wosɔre biem okay hwɛ nana yɛ maame grace bodu nyame fa no kra sie yi na menka abusuafoɔ yɛ a ntina na wɔni sika bia bi ɔkɔwu ta hen yɛma saa de wei nkasa nkyerɛ ghanafoɔ na ghanafoɔ bi mu yɛ ahomasoɔ dodo meda se ɛgya kora me no ɛna wia yi onyame wɔ hɔ hebalfoɔ ɔnom ne de basa herbal capsules ɛne basa herbal ointment ɛnso aba edwa so ɛna wia yi sɛ woyɛ obi a yɛfunu mu haw ɛna wanya woyɛ obi a infections bi ɛna adokoro wo woyɛ obi a onsabuo mu no problems so tee obi wɔ hɔ no a sɛbe oduru sini animu a na wayɛ mmerɛ kokonti nipa ni ahotɔ etumi pai na ne ho kyere no wo cholesterol yɛse yɛ wɔsoro dodo onua ba onua bɛɛma kɔna kɔpɛ basa herbal capsules no bi basa herbal capsules sɛ winya saa capsules yi bi na wo use a ɛbɛboa wo ama asomdua bɛfie basa herbal ointment ne deɛ ɛma ne mɛɛmɛ yi ɛyɛ mu die o na sɛ ɔyɛ ɔbaatan a ɛyɛ ama basa herbal ointment no ɛmɛn fie muntie saa sabra entosi ahohye pampers rashes ɛne asram nsansa bi na abegu akwadaa ne ho na wunya basa herbal ointment ne bi de srasra akwadaa na wawie saa problem no solved sɛ kakagya ɔsɛyɛ bi nipadua mu yaw bi sɛbesɛbe onipadua no wote sɛ honam kankan wotwam a na sɛbesɛbe enipa ɛyɛ menua bɛɛma ɔbaa kɔpɛ basa herbal ointment na fa srasra na wode srasra ɛbɛyi saa problems ne nyinaa firi hɔ ama wo nso wanya wahotɔ na baabi ɛtɔ nnuo biara no wokɔ a wobɛnya bi yɛ nɔma yɛ 0244 26 7725 0244 26 7725 na we simple plus phone and accessories simple plus phone and accessories na akwanya no aba ma wo a wutie me awia yi sɛ wode wo ho bɛ bata simple plus brand no awia yi sɛ wode wo ho bɔ simple plus adeɛ nyinaa bɛdi aboa na awia yie di ama wo ɛnɛ ɔnom na akɔfa phone accessories a ɛyɛ papa na ɔde aba sɛ wopɛ charger sɛ yɛ Samsung deɛ ɛyɛ iPhone deɛ ɛyɛ yam deɛ bi na wopɛ ne nyinaa wobɛnya bi charger bi a wopɛ biara no deɛ ɛyɛ papa no ɛyɛ simple plus nkyɛn na wobɛnya bi sɛ wopɛ power banks wopɛ batteries wopɛ hands free earpiece bluetooth earpiece neck bluetooth ana headset a ebi wɔ hɔ wopɛ cover wopɛ iPod wopɛ protectors ahodoɔ ɛyɛ papa a ne nyinaa no wode bra Kumasi adehyeman yɛne Dr. Caesar so yɛ ne di animhwɛ na woba ha phone accessory bi a wohia biara no wobɛnya bi ɛde afiri ha sɛ woba Kumasi keje ɛhɔ nso bra yɛnneɔma yi wobɛtumi abɛtu bi akɔtɔn afiri yɛn nkyɛn ɛna wobɛtumi abɛtɔ ne nkronko nso na wo nso wakɔ akɔhusu simple plus phone as an accessories yɛ number no ɛyɛ 0244 59 0374 0244 59 0374 ɛna 0241 70 9636
unya fra homa we ya simple plus for yebeje so na yene wakasa and Fet Homeopathic Clinic ewa hinma kokobin onuada se ne awutie me oba kokobin a yebejo mas company no 18 mu junction ne so woni Fet Homeopathic Clinic for bompuni mpu a onua oyade no ba bia hye bia akoye hawkese e de ama oni be free ho amwanyu ahoto ye nam physiotherapy acupuncture massage kwa so yebetwetwe ama onipadua no wuntinimu atwetwe wo wunompemu ya wo ya ni nyina no ebekọ amwanyu ahoto se ye ya ye ka se stroke yade de wato form waye mre wo mpam asikyire yade binie arthritis sasabro enemu yade bi tetew ana wakonya ani ho hawa ni nyina no Fet Homeopathic Clinic for ye ho adwuma wate freye wabra wo penkyire bia ewo 0244 583859 and 0275 969414 ya Bolivia Enterprise nso Kumasi so full alignment onmo ni multi home no na edi animhwe ene onom na di future life smart foods no esa yade enso wo ho ene wie wo de wo yade o yade no wo de chinchini anu ye bia ma fa wo ho bebo ya Bolivia for na won future life smart foods vitamins ni minerals aduonumiensa amino acids edum kono omega 3 inulin selenium energy protein fiber ahyemu ma tonchom no yema obi ma wonkodi se beya obenu ahoto bra be kire wo yadem yade kora ede wo baaye ene be kire aduane kora yemfama wo ye number ye 0246 01 0150 and 0242 878090 Abapamo the biggest online shop in Ghana we are brave se wutie mi a akwanya no nie kona kope Abapamo ye kira kwan na one yen to kese mesrew online shop ye nioma ye ton nyina ye kama pa ye nioma ye ton nyina so boefo ye nioma ye ton nyina so papa Abapa mall ena wie se wutie me na wo pe nioma ato a enye da bia na abekukura abekurum to da bia wo de etena ofie na yemdi dwamom download the app no download the Abapa mall app no free Google Play Store na App Store na wuram ade bia hiawo ade bia opesa oto no yone saa wate na wo yone saa bibia be ye kama enioma use wa yendem appliances ahodo o phones TV fridge akese ni mu nketo a air condition fan ade bia light ye use bia ye ton bi wa na aba o kitchen ho a enioma ye use wa yen kitchen ho wa abobo de na wo pe entade a ye hye afei enioma ye dinua na aye ni nyina no Abapa mall wodo ho boye ne a bibia be ye kama enso ede amawo ana obetumi afre ye number we na de wuhia no ka na fa kire ye na ye moawo 059 338 6133 and 059 339 1848 and na wie awudade mu nchi ankoma a very happy birthday to you udide Emmanuel Mensa Junior Emmanuel Mensa Junior dodo na nim se ye fro critical ene wanya afeko e de aka onfie ho me ya me ba ne ho ene wi ayima wanya afeko aka onfie ho yi mesre nyankopon ni nhira nyankopon na ho den na ho bambo ene ni nyinkyere se oboy critical enkan. God bless you very much as you celebrate your birthday today. Happy birthday to you. Afei Asumedu Joseph Enudi o British Army mu London United Kingdom ena owo enedai wanya afeko edi aka onfie ho Asumedu na obaade ya chiam owo Otec FM ha kire se neye wawodai osire nyankopon ni shira ne nkwa husan ene na ho bambo se entoso. Happy birthday to you. Enra arofoni adehye ye bonkomo bi na enkomo no na
ano ehye ni nyina gina krachi bi efra ne kwam Daniel na kwam Daniel na ofri bonon kranza eba yanim ha no de ba beto yanim se ababa wa one na wo adwa mere abaye empese obehunema sebe adane ntokwa ye mu odin ama ono kra asem ya ko post station ya bone ho ama ko post station nom ne de keken ka ho na baabia enkwada ne wo no ompe enti na nko opese enkwada ne kra media kwanya akwama wo ne nchen nanso de aye ne kra enti se ne yete no ogenema e de free oba no a one ne wo ye no ensem asem ne ba sa no na che se ababa awa no ne maame abobo ya race course en wo kofa ne ba no efiri owura ne nchen e de ne ba kumase ewura ne sa wade ne de mintumi bio owura ne tete me ha me o makom de me enti mintumi bio krach ne se minsu mi prai oba ne mehwe me a wa ma me frɛ ne ka kyerɛ sɛ manansa wa ma me ware foforo wa ma enti me ma ware foforo na kyɛ sɛ akwa akɔyɛ twe ma mentwe twe ma mentwe ɛnura yɛ ka se yɛ kohyia so fitiam ɔbɔ ade mu kohyia so ne kosi sɛ yo akra me da se yɛ nkyia yɛ tiefo bio okay akra sɛnea na ɛnura ne yɛ tiefo nyina anim sɛm sɛ yɛ bɛka asɛm no wa fidie su ha akra ne nyamre ne yɛ gidigidi pa ɛbra yɛ ko fitiam no ya na yen yabotaye pa ne se se yefira fidie su ne yekoduru dantiamu dia de ka ne se yebeye den na azumdwe aba eno ne yabotaye ha de ebisua de ne ya kire ye ho ade ne ekosia ho ne dia enya ade kire ne adesua ne bio ya kire ya adwe awie yesua de na awie de aka ne se yebeye den na asem na yebeka ne ha no ebeye yie ede asumdwe beba fisi yabotaye pa ne asumdwe endi ebra ye ko ye no so hwe omun komodie na dodo na gina awade ne so maame ne nkasa yemu no sei obema ne so nkasa yemu afi oba no kra na oware ye no ono so ka aware mu nze mebre na ebra ye ko de ne ehun za awade ne de agu awie obia ne obia ni asem na emom enkwada ne ye die na de asumdue beba ehonom na ehia yen efise empanisi asono mienu nyantokwa eye ehonom nsensan ne nhoma no na wo mo ho ekire wo mo enti ye begina nkwada no eso pa se dien ene ye be ya nkwada ne be yi se de ya na yeta ka se aware egu a nkwada nka ho mokom ntokwa wo mo nka ho fise mo gimoni no na wo mo nka ho ndi munya asem a wo mo nka ho enti afa ye hu se yentumi ensan wo mo mienu ntawa na da wo mo ntam no eme kan kwada ne nsem ema ne nyeyi anye bia no se be ma ne sandi sika kro be sandi agozi oba ne so oba no kwada ne bi yare na ohia bibia je so frɛ be ma no wo mu mienu so wo mu ntam ngo be ma ne kra che so wo frɛ oba no kra o mfa kra enti ye dinkan ehwɛ oba no ene be ma no entem etutu wo mu fo ema wo mu te ase se anye bia da che kra no se kwada ne bi ware a wo mu mienu ombesan kosie nti so moja awade no a omonye atamfo nti omunyi yawo na wa awade mu mfrim na yemfa yani emra nkwada ne so yetu maame ne so efo se nkwada ne de aban mra mu ne de eye maame no ene papa na wo ban ene wo so tumi wo third person de wo de wadwen na ekire ana wo boa na de say yipa de wo nka ho nti ase eye adwuma wo honom e ma ebegina se be ma no ebe ko baabi wo no akohwe no ana be ma no se race cross ho pa de ensem bi a watete ene de wo hu ne de so wo ka so obekọ se wo kohwe nkwada no a na wo boa nti ye ne se ampa ne ma no se race cross wo no wo kono osusu se bibi besi a ye ntimi nsi ne kwa se chinchini a wonko na bibi nkosi na emom nkwada no obetimi afre maame no no de nkwada na hia ne baabi na enkomo a opese woni nkwada ne die no wo mu adi afei obetumi akọ school mu ho akosra nkwada no ni opese wode ma wo mu bia no obema wo mu ye ka kire oba ne se oni ho kwan se obesi be ma no kwan se o ma ne nchen
na mom na be ma no botae ni se de adron de wasika asi oje nkwada no fi se wono a woni fie na enso ne ehwe nkwada no a na omum fie no e wo fom esan se asomdue kuransa ama wo montem no ye ka se wonfa wo mo nkɔ na bibi kosi sesi ya ebe ya ade foforo ndi ye kama be ma ne te ne ho ase se ontwen kakra ebra esemu no sani etie bia no enkwada ne de wo mo beba aba abesra no de sesi yi ne de onya abotre na wone enkwada no o mesrasra wo mo ani ade ade sesi ya opese wode wo mo kɔ ne de onya abotre wone so agitumu enti na wo mo dikan akodoksu ama ya twasika be ma no emfa mankwada no da bia enti egina eno aso ehye be ma no se free sabre iko no wo se wo ye na sede se be ma se sika no ontua ye bie school na se school fees ana books ana se entade bia ende wono a enim onye enti akora sei ene kama ne kusi ya enti ase eye adwuma se be ma no wo ho kwan se oba na obesra ne ma ana obehwe ne ma. Okay, mate meda senso ene ensem ewo ho na ene wiei mewo ababa wabi ewo manim ha na ewura owo manim ha yi waba manim ha da on de kofidie tumuku aha on de tumbuku eba yanim ha na ene abrewa no kro won fie se 104 oka sembi osi obi de awaresem awura ne baaye no na awura ne isu awura ne se maame me krusi wontumi ne me nware bie mu jame kabi mame na obisa ba eba na asem krope osi owura enti awura yi sane wosu so wowu ahwan ne de so bo ne bo no ose ye mea ose ne adwunu mienu eno na ebo abrante no ema abrante no akoma joy enti kofi tumbuku eni ababa wa yi owo manim haidie ndie ese sese ya no wo majai obi anam ni wie na enchinu ahyew ebem asem no ba yanim ye frɛ kofi wa ahoma so ye ton sa frɛ no wono nso bae ne sister kunu ene ne sister ne ba odi ni nkyire mu bae e ma ye hunu ne se okay se ne ayo no de ye ngu na brim ye ma awura ne kofa ne ma me bae ma ye hia so kan no se ne esese ye ka na yaka ma asumdua ba kofi tumbuku koduru fia eno ano no afedi ye ntene nka bio sabe ya hei sa semba yanim na ye ka ye kire ya dwen ye hia fitiam sa maka wo sa ni pakora ba ye stop born no ebebu nsem sa wo de enye de nkoa de a tumbuku wo akwadai no wo secondary school ena akodaada no akɔhwe no abaya secondary school no wie mbacha da bi menwe wonyimu yenti na mu wanwie mbacha enti obi baba ya kama na ukodaada no wono mu ne ukɔ nhyehyɛ yɛ sɛ awura no sɛ wɔwo a sɛ obeto ani school so ana sɛ fani kosu adwuma kofi ne ge na wawie owo wie ya horom asa o de open wo ye abampani ni animu amia kansam ama asumdua ba kofi ye de sese wuyo kofi ni nyina no kofi akoyi nani okay se ye ya ye ka se krache no ne krata eda yi post station adankwa ame post station ne krata ada ho na minim de wo ma krache ne lie say hey one hwe ya sembiri ba no ye fast ene waba ye nim ha de enti a waba ha no oba de be bia sem ye yeni na de enti a waba no tumbuku aka
ewe fidie so de akyere me obo akra sima ba ko fa bie awire yi asem na nifa mame yo atiefo be kai a awira bi ba yanim ha na oba na asem tintini titie nse Barikesi senior high ehonom na oku school na enso so ebra okono ano okohia krachi bi ma ne de opa asem to ne tirim enkwada asem ogitu ose na krachi ne ye weda omom so na de ni bi ma afei wose woto yam sambe kaya ye bisa ne se de na wose ne opene pa de na ma wode pene pa wose woto yam fon ede ma no ti ya na wode che ne dogon ni ti a watwamu no wone ne fa afuro no o de koto nanim oje ma abusuafo ne ba fie na o maame no papa e ka kire ne se e ka kire wowura ne se wo wie a ada so wode ne be ko school ana se wode no ebeto adwumam ndi ebra wo wie ye no krache no eko han dan ede ma ne de eko tam fom bi na de beto mu ne nyina akire no adwuma no a wamfana antum school na wamfana anko afi wontre no hokra nsan hwe akwada no de obetia ne se krache na kwakọ ware wo bare ayi adankwa ame ne sisa akwa ware ama no adankwa ame to tia asem no se da bi mempene sa akoba ne se dia no ma hu se wo wura ikwase ebuo no obu me se ya ka se wode mbeto adwumam wode mebe ko school na se wamfa me ankwa me de koda Otec asem be Dabi ene nanim santan ene wode beto yanim won kwa de oba na ne bota ye ne se wonsum no wa unim ma ne sumi ya bai sume say was it 300 million anka ni sika 30 million ene wo se obeje 30,000 new one 30,000 30,000 enka ne de na ye 300 million say eno na obeje free krache no fi say krache no ase ne bra ama wasan wanwa no wasan ko ware foforo enti e bra krache no ene ni nua eba ni nua ba no ekunu enso ye sofo oka wo mo ho mo ba ne san say wo mo ye mpanimfo nti no wo mo ba ye na wo mo be so asem no mu ene ye ne say Dabi ye ntimi ne awura no ene bema no enua ne na konta no nko anka efise akwada no oba no owo maame ene papa onko fo omumra okoye papa ntimi ama na nso maame bai ye hia na maame ne so won de ompe manso bia enti krache no. Use AI to create your logo with Design.com. Start by visiting the Design.com website. Just enter your business name and you'll get thousands of high-quality logo ideas in seconds. It offers a massive library of logos created by designers from around the world. Design.com offers a simple logo editing tool that's free to try. You can change the colors, layout, and fonts until your logo is perfect and ready to download. But we don't stop at papa akwada ne papa amane na omko mba omba gitum ebe se da wo mo de ebitua. Okay. Ensre so koso ema breno awura ne maame awura no ankasa wa ha ema yeto sempa edema won enti ekokoduru ba bi esese duru no afane afano obi ate ne ho ase ehona tumugu ko ya wa mabio kire se wo yusu na dwen ewo na Krobea ene na bedwafo so tumbuku mama tumbuku ntrase betrase owura betrase na memusa de nti a oye wadwene se enka wo bɔ madwen o ba hakra dan me ka kire o se young boy a wasi wa bra bɔkwa so ya mema ne o ma bi ntwintwa wa kwam enioma bi wo hono mo a ya ne ha brabo nanso mrante aba nimu nhye ne nso asem a ye beka asumdue beba no eya menkoturi asem no bio kire se wo hwe Habakuku na aka no wo ho ba bi se honhom no odika ne yetu no anya mpai bofo na wo kone na ma no oba no tams mu ana anya Habakuku odi enye hwe Habakuku na mfa enti yaka de yawie ama asumdua ba na wo ba adwen na wanhwe ya wo hu sa adwen na wo bo no se ne Habakuku kan ye wo mo ko chinchini a honhom no be doso asam na ba be ye tams ye be hawada ko fitumbuku ade na wo be bo madwen ade ntia
Wahame bo wadwen. Ada na bra wanim na kasa gum. Ada na ene wo baaye no. Wo kɔ ye wo kɔto wadwen mu na wo ye wadwen kora sɛ wo mfu obi akora akɔ adentia. Na ba twenti sa. Na te sɛn. Na nya ko obi asɛ bi we frame. Tuesday na menya akɔ no. Na wo baaye a wo bɛ hyɛ bre no, bre na wo bɛ hyɛ ye no. Sɛ ɛyɛ long ago time. Enti wo kɔto wadwen mu. Ɛna mpɛsɛ mi hu sɛ adenti na akɔto wadwen mu. Pacho na ya hombo so na migu ntina mo de Tuesday no kana me imagine sen kan ban to ofre me no be ka je ne sen kan na me babet enipa na me kwakọ jare no hono me nsanka ma me nkyire onyansa bi wadi mfie sɛ Pacho 23 me kyire onyansa bi sɛ wokɔ baabi ne yɛ kɔkɔ ka asɛm yɛ ka asɛm ne wie na bra wo bɛhyɛ wantumi andi saa brɛ ne so a deɛ ne sɛ sɛ ɔyɔ wase ma nipa na yakwa ka asɛm no ya wese bia assignment me maintain mo hwema ni dasi o yes ah Pacho Dabi enti nya adwen na ene wo bom ye kofi wahu die enti am ka kire so wo bom ade ene die enti no aba wo bepɛ de wa ha bio Pacho scan bi na me de eba afidie wanya bi na afidie wo de beba what is our krata ada ho what enya nu nti na ehuna wo Pacho yenya dia kama na ene ekọ okọ anu akotua dia ma posifo no Pacho no na me ba na me nam kwan so ameba obowa tumbuku obowa na Pacho no kure eye no kure wabra wanka hwe na fe wunya line na se krata abeda wachi na fast ba me nko na manya asem kofi ode na arehom ne ewo nti asenu ani ne nyina mama ye din wo nioma bi ho me ne hwe wiase nipa ma amansan ne adofo etie se woni obi ka asem na se ne wo ka asem no se bibia bebom na wantumi a ye mabra ne kura nso wabra wo hu se ma hobo antumi no dinkan kɔ na wo de wa anya sa wa nka hwe wa wato adwenim wo hu ga na wo se bo na kutia sa na aye oda so pe wa de ye nka ma wo ah Pacho Dabi Dr. Amaku Emmanuel Akwaba ho pɛgye kɛseɛ na ho te sɛn nyankopɔn ado me ho yɛ paa na mo nso nyankopɔn ya dawroma me so be ho ten etiefo opanyini free Eja Abraham Heba Center Kumasi Oshim School Junction hona Eja Abraham obutuo no odi ni dwuma na owura mo akwa baidie opanyini fa yewuram Eja Abraham Matepa aso ye also boko na oba Eja Abraham Heba Clinic aso ye ho a wote ye nka na yare na ye de ya fa to ye ho so a ye ku ai efise wiase ye we yare edi afoforo nya pa yare atia tese wa afoforo so na ma afoforo tebia aye mobo enti se ye nya obi obetimi asoso yare ano kra kakra ma ya ye betimi akase nipa no yensi ni form kra eno ena Eja Abraham Heba Clinic ye de saa asem yi ana ohayi ato ye ho so a ye ko afoforo yare enti yare ahodo a atia tese de ye nyina ye nim wo a wutie me unim yare hawo mebobo yare ni bi so na yare ni bi wo ho a me brenti me ntime nka ho asem na mesrew eno enkyere se ye nko o yare Eja Abraham Heba Clinic ye ko yare ahodo bebre ye number ye di edi djuma ewo yaso ye ho ni mi pa cho wo a wutie me no betimi afa number yi na wafre number no eye 0242 76 48 35 me say sisu biem 0242 76 48 35 and I WhatsApp contact ni nti wo hwe ye e wo Facebook live e wo abrochire amanone
nkura hodo so a eno nso obetimi afre ana obetimi a chat ye ho na ono ye di nkita ho number o WhatsApp no ene ni 0549 0549 10 80 0549 08 Into 0549 10 15 80. Good. Number edidi juma no nti Eje Abraham ye de na ya na eyenchi ato na wum if you say ene herbal clinic and a herbal hospital ahodo adoso pa ama afoforo hu herbal hospital hospital papa na nti na ye de eyenchi ato na wum se ko yare na nkwa ye se sign bra na bra beju usika nti yare a wode nam ebia na liver and kidney dysfunction o liver ni o kidney ho aba asem untimi nye pi wo ye adwuma kakra na wabre yese bra na ene ye mbra meto nchia ye be ma waduru a ebetu yare na si afri ho preko pe ana so se wo prostate cancer ana prostate enlargement yesre obema a ojunso ntentem anajo bra wakwa akoda o sori kakra no wakwa akojunso kakra no wakwa akojunso ana daytime o ta junso ntentem a yesre wodi agora obegu mema ani ase obema ebe kofom tu anamo na bra na ene ye mbra beto nchia oba onso untimi wo infertility untimi wo obema onso so untimi wo kire se wonkwamoana abafom eye o sperm no wako low sperm count untimi enwo yesi bra na yensiesie aduro soronko bi mfa ma na emma won sansi udada mu biem obi enso a eye yare bi friend hepatitis B eye ade a di afoforo nya pa na wokwan bebre so yefa so nya no okay yemfa ya adwen koso ye bepebre ne dakro yaba ne yaba be kyerɛkyerɛ afoforo saa yare enum ne yede ba ene biaye mpo a yebetime nya obi wo ho mpo a aya na adwen ye ne se obi nya ye na ye nam eno di nya ye no kre ubenya hepatitis B a obetime anya bi wo nam de nenso enye nam nko a me ka ba ko ba bi a ye nhyedan hye ne nso be bi eyeti meka saloon ana barbering saloon ne baby ama no koye se ni nyina ye saloon very good eho eye biaya ye tanya bi pan fi se ye obi bi e friend sterilizer aya na nkrofo e wo saa biaya hoi omu ni bi omudi ye adwuma nti ye be ko no se ye machine odi 3 ana se afin odi nu 3 mo ho a do odi enu no asimasi 3 no eno aso no de ba be ye obrentin so de wanhwe yi a obenya saa yare bi na wunya bi a wanhwe yi a de obekọ akwakoto anana no onse do Eje Abraham Herbal Clinic ye de na wotwe mienu pe aso obi hepatitis B nti uti ho a wo ye den yare bi to say breast cancer wo say me sense su bi mpa fi say no fo e ade a me mape obema bi a wanom no fo bia na ne wo nka no kore aha wo ya akora besi nne ukoso enom no fo nti no fo e ade ehu hia no fo nso ya ade etimi recycle afoforo adwen na menim da ehwehwemu na meye na mehu se obi a be ma no mantan koyima no ne buta afufu ntentem one afoforo ta anya ntokwa 1 2 no ne yere ko aduane obeye sei bibia no anya asem ho no yese se oni no otimi di nani hwe mpokua nofo odna ni hwe ebeye sima edunuma e recycle na adwen ai ani esese dia meta hwe no wow eti oba wanya sa akokura mi bi wode de bia metna afijikese yesu a meka se baby a eye very nutritious wo say pay much attention wo ho oba ankasa titru eye wonofo ene mesre wase ye beka vagina aha anti se bibi ketu abitwuma ho ha menka se we die eye ade kuma bi nti ye beko me de ointment bi yeso ye beko da bi wotena ho near hospital o metimi aya ne se nofo ne be den ye betwa nti wo oba kama aketesia a ye betwa onofo etesen aha nti tu anamo na bra afensu se stroke ene hawa obi a njojoye yare ache no na no areho sempa mekoto opanyin ba akope bi ewo hwim ho a na yesi no ye adwuma of forestry oye mpanyifo ni bi na wanya stroke pa wajojo opanyin bi na de mekochia no na se no opanyin ni si su ye kan arekekere sem kire no nkranhye sem kire no monya de da so na meka kire ne se omomode na onye den ombra ya so ye ho no otu ana ma oba no no a o se ohu da etwa to a ye ko ho no ye ko ye no afa akonya
de brɛ wɔ abɔnten me yɛtena so wow nti wo a stroke anya wo mesrɛw memfa nko chinchin sɛ wode akɔ chinchin so a ɛnyɛ yɛ kasa tie na fa yɛ number no ɛni nie ɛyɛ 0242 76 48 35 0242 76 48 35 after your WhatsApp contact so ni nti wo a amanone ni kura hodo ekeka ho ne no so betima fa number we no ne edi nkita ho eye 0549 10 15 80 me say the twindiem 0549 10 15 80 obi beka say eje Abraham maso ewe he opanyi di kankan ye wo ohwim eye school junction ohwim school junction afi so nkran ye wo da koman abrewana na sport hwa sunyane nso ye wo estate brotherhood asore dan no echire hwa ene ye wo eje Abraham he ba clinic e de se ye de no eye nchiato nti wo ye chinyegefo no wo ye bomode na ye den na bra e bia na wo yare bi te say fatty liver eye liver honho no de etimema liver honho no eye bia srade too much of sweets ade e de pii ye ta di etimema eye infection ba ye liver anase ye kidney no ho nti ubon se ahase honho na eye kese udi agora ebetima kun yare ba kun so yesi yenya ho aduro kese pa eye hole in heart tokura aba beto akoma no ho enti wo a wakoma entimi enya adwuma yo ibi kakra bi a no wabre no yesi bra na ene beto nche afi wani ha wo nso a bomoden na bra obema nso a wakwa akodi ema eni mema agro me kire mpaso agro ama wanya ohaw biti se gonorrhea syphilis eni ni nua no mekeka ho no mentena ho efi se unim na ukofa adura entimi ntu ase na ebe soso ama wa wanhwe yi a obenya yare a ye frɛ no say low sperm count enti mesrew eno so be ma obema no ahi na eni ntina eje Abraham Herbal Clinic esiesie aduro sononko bi ye frɛ no osononko ntunu wo ye oba so no sa akonya sa yare bia ye wo aduro bi a ye frɛ no Virgin City na osononko ntunu no mre bi bra bi ba ya so ye ho na ose ema pena asem pa na enye se ema pena asem no kire se ebia oni gino ho se otimi gro yie wo mpamu owo sika kakra na de tie ne se ni mema asem nye nti na ma pena asem omo ba ne nchen sa omo ba ne nchen nti oba ye kura no osu o se aba bi kura de obo no ho ka oba na aja omo de odinsa fefa omo ho ana ne patre yo no ne okoni ba bi na sika ya wai ne de amo omo no okonti ba bi ba no abeka kire ne nua se asese ye ho ede ko na obeji osunku nturu ni bi osese ma ne mba biem ma ne ba na omu dwane obeka no kore enti wa wutie be mesraw truth mesraw osunku nturu no eyade anye nkontompo asem adanse ni bi na meka kire wo no nti wo be ma wako low battery me kire wo mema asem enkoyie no tuanamon na bra eje Abraham Herbal Clinic tuanamon na bra eje Abraham Herbal Clinic afi yare bi te say sickle cell anemia yetime de wo obi a se wanye ne genotype ahodo no kohia obetime akwo SS ye nko a na yetime ko yare e friend sickle cell anemia kire se cell na ewo mu na yare nti ye ne ye be sa ne yare ama ho ato ye number didi juma me send it twim fi se me bre no eya ye bre number no eye 0242 76 48 35 0242 76 48 35 afi your WhatsApp contact and also 0549 10 15 80 this is subiem 0549 10 15 80 na Krobea ma break akrab na me fan clear dey we aya na afoforo frɛ aya na mo fin say ye ndo ne tonton abonten so mesre mo Dabi ye ho no
clinic aha ɛyɛ clinic nti oba ubetwa card okay ansa na machines ahodo wɔ hɔ a yɛde obɛkɔ aha nti nurses wɔ hɔ oba obedi ka twa card utwa card na ɛwɔ sɛ ɛyɛ tester test na ansa na yɛbɛhu kai ɛwɔ sɛ wobɔ a ɔde bɛgye aduro nti mesrɛ mo a yɛ amofrɛ bisa sɛ yɛnduro no yɛbɛnya bi wɛn ne titiri ɔsoro kunturo ne Virgin City no aha mesrɛ wo yɛntɔn na abɔnten so bia ade sɛ ɛgye Abraham yaso yɛ miɛnsa yɛ maboi ohwim ɛne abrewana na sport ɛwɔ da akoman ɛna estate brotherhood asɔre da n'akyi hɔ no mo arafoɔ ɛna wia yi ɛgye Abraham Herbal Clinic ɛna yakoi na 0242 76 48 35 ɛna 0549 10 15 80 ɛyɛ ɔpanyini ne nɔma obɛfrɛ sese ya na one no akasa na de wo nte ase no wakyerɛkyerɛ mu ɛde ama wo awia yɛ na Limbo Wave Enterprise fo ase sɛ wobɛkuma si kro. Imagine being able to build anything just by thinking about it. Meet Base. na obiara enyim ne din wɔ ha okay ni mama na ne papa nkotim no enyim ne din okay ndi so bisa na anam kaku akanti wo modi because wo bodi na oyin do go ndɛ on this boy okay na odu kekoso no ɛna ɔbɔ ne din na ne din no so wa mo onyim fanteka